fam, woretwe no, ɔtumi nso so twe wo ma wosan yɛ dɛn? Ɛte san. Enti papayɛ deɛ, me deɛ mahunu sɛ papayɛ yɛ. Sɛdeɛ yɛkɔ asɔre koraa a, yɛn asɔfonom ne yɛn kasa, yɛ mo mmrɛ papayɔ, monyɛ papa, bue wo nsam, biribi koraa wo ne wo nua nkyɛ, ɛyɛ. Ɛno yɛ basic. Seesei a wɔbɛsɛ obi ani apae, yɛ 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 gyegye sika kakra kɔ. Basic no ne sɛ bi a mewɔ hundred cedis, 200 cedis, 500 mede aboa no. Nanso papa bi wɔ hɔ a wobɛhu sɛ ayɛ te sɛ wode wo nkosua nyinaa gu kɛntɛn baako mu. Ɛbɔ a na afei no ɛnyɛ duabɔ na ɛbɛgye wo a, na kooma adɔktafoɔ na ɛbɛgye woɔ. Wo tiri so anyɛ yie a ne yɛkɔ akɔtɔ funu adaka wɔ asafo akɔsie wo. Enti me deɛ sesei mahunu sɛ papayɛ deɛ ɛyɛ sɛ mmarima no bi, ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔde ne sika bɛnoanoa nnuane ama barima, kyɛ sɛ ɛtɔ da bi a wɔfa barima bi koraa a menim no koraa deɛ, me sista bi kɔhyiaa barima bi, na barima yi sɔre a na wafira ntɔma na ɛsɛ wɔnam hwerɛdɛ hwerɛdɛ na wabɛpie hɔ na wabɛdidi na ɔkɔ, na wabɛdidi na ɔkɔ, ti da koro me ne sista yi te hɔ ara na Bɛɛma no frɛ no fon so. Afei nkɔmɔ a ɔmo di, bɛɛma no se, mepɛ Abidjan salmon no gye awareɛ. Bɛɛma a wɔnim nam mu sei. Oh, wɔnsa ne sika. Me nua baa yi na ɛba abɛnoa ama no adie. Wɔ, me se, bɛɛma onim nam mu sɛ akoa, mehu bi da. Asante dansinkani bɛɛma o. Wɔse wɔpɛ Abidjan salmon ne ɛgye awadeɛ yɛmfa nyɛ nkwan wɔ fuo ma no na wɔwɔ ba. Owie na mese sister na ei wo kunu yi deɛ onim nam mu paa o. Wɔakyerɛ hehehe nana deɛ ah na nana deɛ ɔpɛ fufuo o. Na ae Asante deɛ obi adi hene ɔpɛ fufuo o. Na ayɛ sɛ hwɛ ne din nam sɛ o sister hwɛ wo sikasɛm so yie o na nti no mehwɛ saa nneɛma yi a mebobɔ so yi a mehu ne sɛ nipa wobɛyɛ saa nneɛma wei na wogyina yie mpo wogyina yie koraa ma w'ani nyɛ dɛn ɛnna hɔ. Me deɛ m'adesua a memasua no mesɛ kyampɔn fa bi to so na afei yɛ wɔfa no mmɔ nwuram na case no mmra. Nana Yaa meda ase. Nana Yaa asɛm a yɛ a wo ka yi ankane no a na yɛ maame nom te aseɛ no na wei na nka nyɛ nwanwa. Nyɛ nwanwa. Na nka nyɛ nwanwa sɛ wɔboa wo kunu anaa wɔboa wo nua bɛma bi anaa ne ba bi ne ade na nka nyɛ nwanwa. Ne ne wɔfa ase. Ne ne wɔfa ase na nka nyɛ nwanwa because ne nipa di nokorɛ. Nanso ɛnɛ deɛ ayɛ pɛsɛmenkominya. Yɛdwene yɛn ho ansa na wo sɛ woboa no ma ne ɔde ne nan si baabi a Afei na wɔaba abɛkyerɛ wo sɛ sɛbesɛbe o, woagyimi na wonnim nyansa. Yɛde awadeɛ ne adeade to nkyɛn koraa na na yɛ awo a yɛ a yɛwuo yi. Ɛɛ, me deɛ ebi ntoo me deɛ, but obi deɛ yɛ ato no na me deɛ ɛka. Bɛrima a yɛ a sɛbesɛbe wasua nwoma, wawo nkwadaa bɛyɛ sɛ nsia sɛ nnan, watumi ahwɛ wɔn nyinaa, wei yɛ engineer, wei yɛ doctor, wei yɛ sei, nyɛ ade ketewa o. Na ɔno yɛ adwuma wɔ bank na ɔde wɔn nyinaa nso asan akɔ aburokyire. Nana Yaa, bɛrima yi nim sɛ ɔde ne mma no regyina yie ama wɔn aba abɛhwɛ no. Wei yɛ true story. Nana Yaa, amma no saa. Ɛduru deɛ ɛduruiɛ na aka maame ne eh, papa wɔ fie no, maame no yare ne aba bɛfa maame no kɔ. Paapa, wo deɛ yɛfrɛ sɛ akyire yi. Papa yi wansi dan amma ne ho o. Enti anwea, moka no sɛn? Ɛ, anwea dan, yɛka no sɛn mpo? Nnɛte dan anaa? Nnɛte dan, Atakwame anaa? Atakwame dan, ɛdan a kyerɛ sɛ wansi ansi dan amma ne ho. Ɛnam nkwadaa no kɔ sese na ɛɛden. Sika nso Emu kɔ mu. ara na ɔte bɛpem saa mmerɛ wei sei. Nkwadaa no ammɛfrɛ papa, yɛnhwɛ papa. Wayɛ so lonely. Ɛno nti ɔhwɛ ne mma no a na ɛyɛ anaasɛ wanhwɛ wɔn a ɛna nka ɛyɛ. Ne nan nsi biribiara so. Wakɔ pension nti no sɛbi sɛbi o, maame a ɔne no bedi nkɔmmɔ nso so no, yɛaba abɛfa no, yɛabo no abra ne su. Papa no deɛ kyɛsɛ wannya hwee. Dabi dabi dabi, wannya Sei aa hwee. Father's Day yi a Wannya yɛbɛte hwee. ase mu yi. Ɛna wotu nkurɔfoɔ fo sɛnea woka no yi, sɛ ansa na wobɛhwɛ wo ba no, hu sɛ wode wo ho asi yie. Na saa asɛm a papa no kaeɛ no, ɛsɛ sɛ obiara de to ne tirim. Yɛnka sɛ nhwɛ ba, na mmom sɛ wohwɛ ba. Wawo deɛ sɛ neɛ Yes, wasɛdeɛ. because ɛnnɛ no, mmarima no a ɛyɛ a wɔn aba no, mennim sɛ tɔn na ɛyɛ wɔn dɛ dodo a, yɛkɔware kɔ ne yɛn werɛ firi papa ne yɛn maame nom. Enti no sɛ wo amfa wo ho ansi yie na wode ba no kɔsi yie na ɔgya wo mu because of ne yere nti a, Nana Yaa, Ɔbɔ ka. wobɛwu ntɛm. Wobɛwu ntɛm. Nti asɛm a ɛyɛ a yɛka yi, me deɛ mefoa so. Ɛnam nea mate ne nea mahu nti, wobɛboa wo ba, wo wo kunu ne ade. Ekunu no koraa de, ma ma memmrɛ wo no bio. Nana Yaa, ɛnnora bie program bi a na mehwɛ, obi kɔ Louis T. Aka 6 months na wa wa wayɔ wɔ wɔ ɛ ɛ wɔdi kan ne ɛ bɛma no woyɛ ɛna ɔgyae na ɔsan ɛkɔtoa so. Aka 6 months na wawie sukuu a bɛ bɛma no sɛ onya no kɔ bi kɔ store ma no. Kɔbue cold store ma adwuma no nyinaa kyɛ sɛ sɛ bɛrima no wagye biribi afiri ɔbaa no nsam a, wawo six, nothing could be. Mmaa no bi no no. Mmaa no bi no. Wakɔtena ayi wo ne bɛrima akɔtena akɔwo six. How come? Woanwene wo daakye. Wokɔ ne wo ti Kumasi ase yi o. Na nkwadaa six wo deɛ ɔmo bɛfa he? Na akɔtwe ɔbaa bi anim a yɛ ɔde to na ɔde ka sɛ am so woyɛ stupid ankasa. Hey Mister Champo adɛn? Me nto sɛ bi. Na aboa afu. Education yes education wode kɔte sɛ cold store cold store menka sɛ nyɛ o menka ne saa ɛyɛ adwuma kɛseɛ nanso no ɛtumi gu na education deɛ ɔwɔ tirim bɛma no ɔyɛ dɛ ɔntumi nyi mfiri wo nsam wote aseɛ wɔno no sɛsɛ no ne classmate a na ɔne ne wɔ Louis tie no sɛsɛ wɔyɛ ɛfɛ sɛ ɛɛ Obiara gyina yie. director wɔgyina yie 24 years nie Enti no ɔno na ɛma no ne sika. Nka na nka woyɛ dɛn? Kɔbɔɔ gala wei nka bag sa ɔkwan ho. Nti Nyame kae sɛ yɛmma nwoma sua no nsua yɛn na yɛmma awareɛ no yɛnyina yie ansa na yɛaware no yɛde aboa bɛrima. Nyɛ bɛrima nko na ɛboa ɔbaa. Nti nea meka ne sɛ ansa na wobɛboa wo mma nom ne adeade no wohwɛ wɔn na wode bi nso Fa ho gyina yie. Wohwɛ na awarefoɔ no deɛ nea mepɛ sɛ meka ne sɛ Nana Yaa gye receipt. I'm telling you. Ah seesei ɔbaa koraa mpo yɛ Yes. kɔɔto busa wo Yes. receipt. Yɛsi fie mo bɛ na de boa Ne yɛ. afei na ɛna me kɔɔ nsuo. Me nso me tɔ cement. Ɛna me na me yɛɛ sei. Ah wo kɔ nsuo koraa twa video anaasɛ mo ka ne sɛn. Twa Yai biribi. yɛ video. Yes na fa gu pen drive so duru ne adeɛ yɛde ahyɛ mu ama yɛahwɛ. Ma obi anyɛ ne ho falaa obi anyagya ne ho saa. Ɛnɛ wo ne wo papa o wo maame o wo ba o wo kunu o wo yere o ɛna ɛka asɛm a Ma adansedie mmra mu. Yoo, Ɛno ba meda no saa ase. na biribiara bɛyɛ yie. Meda Yoo. ase. Wɔfa ɔmo no. Ɛɛ ya. Ɛnɛ sɛnea wasi a relax no deɛ, ama match no koraa mesuro sɛ mɛhwɛ bi. Mm, ewiem nyɛ. Ewiem nyɛ. Ɛnɛ nso wasan ahyɛ dark. Mm, ewiem nyɛ. Kyerɛ sɛ nneɛma ehu. Mm, ewiem nyɛ. Yoo. Meda sɔre biara ne me nkwankwan na obi mmienu a. Mesi fam na mesu kwan kwan mmienu a. Ɛsɛ nkɔ yie. Nipa biara wɔ hɔ a. Nipa ɛduru mmerɛ bi a, check on, fa biribi si w'adwene mu sɛ wei, wohu sɛ obi tumi ka sɛ aduane wɔ medi a na ɛɛ nneɛma sisisisi. Ae, Ah, wohu ɛsɛ sɛ allergy. Saa. Obi wɔ hɔ a, bi a, ɔntumi nnom mmienu. Obi nso bɛtumi anom five. Ne nyinaa ɛsɛ sɛ ɔkyɛke. Sɛ ɛduru mmerɛ bi na wokɔforo kaa na kaa no, biribi kasa kyerɛ wo asan. Ɛno na ɛku yɛn no. Nti mesɔ, ɛnɛ mesɔre na kwankwan na obi mmienu so yɛ no, ɛɛ wiem nyɛ nanso Nyame tumi sesa biribiara. Yɛnkɔ anim. Ya yɛnkyɛ atiefoɔ. Wokɔ asafo a, ɔsɛe fotos anim hɔ. Ahaa, me ara m'akonta ɛɛm Akwasi, ɔtɔn spare parts wɔ hɔ. Ɔne ne nuabaa Janet. Ahaa, wokɔ a wɔabue no kuhaa nti wɔn a wɔwɔ nyinaa retie. Moabɔ adeɛ Ɔyɛ me mu. base nti, wɔtie paa. Na yɛnkɔ kuro ayi, Tafo nhyia nso, ɔbaa yɛ akyerɛ wa nso, ɔtie dendendenden. Ɛɛ, ɛnɛ asɛm no a wode aba no, yɛnkɔ mu kakra. Kɔ mu ma me. Wonim sɛ deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, madi kan aka akyerɛ wo sɛ yɛn yawa deɛ no, n'ano yi ara na yɛsuasua biribi wɔ mu. Me, mese saa sɛ menya aka because menim deɛ nti a meka saa. Ɔbaa yɛ asa, nka wohwɛ ɔbaa na ɔbaa yɛ kama a, kɛnsɛ hwee o. Ka nyɛ bɔne. Ka nyɛ bɔne. So wohwɛ bɛrima ne bɛrima yɛ kama a, ka wonyɛ bɔne. Madi kan aka sɛ yɛn yawa deɛ no, Waware ɔbaa no de no rekɔ no, ahoma bi san sɔ mu. Bɛrima wakɔyɛ ɔbaa ho adeɛ. Ɔbaa ho adeɛ ɔde ɔbaa yɛde no ama woɔ no. Wode no kɔ Nkran no, ahoma san sɔ mu. Wote VIP mu a mokɔ nyinaa, ahoma san sɔ mu wɔ fie. Yɛ biribi sɛ yɛbɛtwe no anaa deɛ. Yɛtwe no. Yɛaka kasa bi da hɔ wɔ yɛ Ghana man mu. Me menkɔ baabi a, Ghana ha na mekasa. Nti. Wonya kaa. Fa bra fie. Daabi. Wonya adeɛ a fa bra fie, wonya kaa fa ma yi. Fa ma okunu. Saa. Yɛde cation ɛduru mmerɛ bi a yɛrekyerɛ mu a, yɛnkyerɛ mu yie. Ɛnnɛ, madi kan aka sɛ woyɛ ɔbarima, wotɔ ntoma tre ma wo yere a, wo nso tɔ five fa gu hɔ. Yɛwɔ ɔbaa bi wɔ hɔnom a, yɛbɛka sɛ wonyɛ Nyankopɔn nti ampa yɛntumi nka ne nyinaa mmom. Ɛnka sɛ ne nyinaa nyɛ because yɛwɔ ɔbaa bi wɔ a bɛrima na hwɛɛ no wankɔ baabi a wakae ɛne nnɛ bɛrima no te hɔ ɛma ɛnɛ wɔn abɔ wɔn bra mu na asi wɔn yie nti woka sɛ woka ne nyinaa bɔ mu ɛnyɛ yie saa na mmom ne dodoɔ na ɛno nso koraa no ɛbɛyɛ dɛn bi kɔ obi ho atwa ɛne ɛhwɛ deɛ mmea yɛ kuro ɛbɛyɛ dɛn na wo saa de no wo nkoa no wokɔyɛ a ɛtumi aboa wo. Nti ɛduru mmerɛ bi wokɔ fie bi mu na wokɔfa ɔbaa anaa wokɔ fie bi mu na bɛrima anaa wɔ fie ɔbaa wɔ fie na bɛrima bi firi ne fie bɛware wo a, ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔnom a, yɛ a yɛhwɛ. Me ɔbaa yɛ a, adeɛ bi wɔ na me mentumi a, menyɛ. Fa ahoma bi amɛsɔ wo kɔn. Me na meka kyerɛ wo. Ne obiara nkɔ Mekɔ asɔre. Asɔre no a mekɔ no, Da sɔfo sɛ yɛn sow seed, yɛn bɛtuatua. Me nso wonim sɛ sika a ɛwɔ me bɔtɔ mu no, sɛ mede ne nyinaa kɔto mu a, mekɔ fie a me mma bɛdi deɛ, menkɔ. Woakae me asɛm bi ntwa w'ano ɔfa. Me maame bi na ɛkɔɔ odiyifoɔ baa bi asɔre, na afei nkɔmhyɛ yi di so, sɛ ɔhyɛ nkɔm baako na ɔyɛ nneɛma one or two bi a, 500 cedis. Na wɔyɛ nneɛma yi, wɔyɛ nneɛma yi, me maame yi te hɔ, nyaadoa bɔtɔ sika. Diifoɔ baa yi yɛ, diifoɔ baa yi yɛ, diifoɔ baa yi yɛ. Maame yi, wɔse wɔnim deɛ ɛbaa ne soɔ. Wakukuru nyaadoa bɔtɔ sika baako de akɔ akɔma diifoɔ akɔyɛ nsɛnkyerɛ. Afei deɛ, yɛbaa fie a ɔna te hɔ a wayɛ sɛ yi. Ɔkɔsu. Yee, yɛbaa no yɛse me nana ada yi. Wɔse asɔre a mekɔɔyɛ, mehu deɛ ɛyɛɛ me. Diifoɔ baa no. Watoto mbotom. Wagye me five. Ɔbɛ watoto mbotom no no. Wagye me 5 million. Na me koraa deɛ ɛmɛ yan sɛ nyaadoa sika o, nyaadoa bɔtɔ sika o. Ɛna m sɛ ah, na neɛ sɛ waa na ade kɔ ɔsi minim deɛ ɛyɛ me. Eti wɔfɛ ebiara ni o. Ɔbaa Aboro ne so. Aboro ne so. Nti me saa deɛ no me nkɔyɛ. Tie o, yɛ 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 yɛn mfomsoɔ na yɛyɛ ne bi no no. Nkoraa no wɔ fie ɛna waba asɔre. Obi ɛsɔre, obi ɛsɔre. Ɛ obi ɛnfa 5 million mmra. Wosɔ sika na ɛbɔ w'ase no. Wodi ne bɛyɛ bɛyɛ bosom 2. Wodi ne nyinaa ɛkɔ. Bible koraa so sɛ mama mo nsɔ mo awurade ɛdɛn ɛnhwɛ. Nyɛ ɔno a ne kaayɛ. Eti obi wɔ adwene bi sɛ mamfa nkɔtom na mefiri asɔre dan mu akɔ yi, meduru fie a ebi bɛba daabi. Ayɛ sɛ lotto. Ɛyɛ ɛyɛ sa ɛyɛ wrong. Ohun sɛ yɛkasa tia lotto so, lotto na ebi ani o. Ɛbi ani. Eti ɛni kwan sɛ woyɛ adeɛ a wontumi ɛmɛ nyɛ. Obi sɛ me mete hɔ yi ya, ɔbaa bi wɔ ade ne ma me a menyɛ. Obebusa me sɛ adɛn? Saa ɔbaa no a ɔba ma kwan mu no, me ankasa metra sɛ meresu me box a ɛmmoa me. Yɛkɔɔ baabi na na ɛdan bi a yɛayɛ wie, yɛnwie, ɛyɛ memfa uncompleted building. Saa taa na yɛwɔ fie no ha Fox FM. Ɛna yɛkɔɔ baabi a hilltop hɔ baabi. Nti yɛte hɔ no a yɛ memfa sɛ yɛ yɛgyegye yɛn ani nkakra kakra no na yɛadamfo ba yɛ akwadaa baako yɛfrɛ no Agyeman na ɔwɔ ɔpem soɔ koraa. Ogyina sa no akɔka kyerɛ mmeranteɛ mmeranteɛ ɛdan wɔ ne wura wɔnwie koraa ɔde ma me sɛ te yɛ ara na ɛbɛyɛ. Na musa sɛ dɛ wɔsi mintimi ho ka no te sɛ yɛ ara na ɛbɛyɛ. Yɛ yɛwɔ kaa bi wɔ hɔ obi de ma wa wahaw. Ɛka kwa. Yɛwɔ kaa bi wɔ hɔ obi de kyɛw kora wahaw. Wontumi ntɔ petrol. Na metu akɔfa Cadillac abrɛ me. Wahaw. Memfa nyɛ dɛn sese. Bi a mmarima ne mmaa yɛnhwɛ kind of person a ɔba yɛ akwan mu no. Ɔbaa no a wɔrekɔfa no no, ne nkɔmmɔdie bi a wɔredie, n'ahofama, wokasa kyerɛ na ɔtie. Ɛduru nneɛma bi wɔ hɔ no ampa obi nni bi a, so ɔte aseɛ, ɛna n'ahobrɛaseɛ ba, ɔnya bi a, na wama wo so. Nti ɛduru mmerɛ bi a kaa no a wokɔtɔ no, hwɛ ho petrol. Wonni kaa, wo nso kɔtɔ private car ama wo yere. Wote bicycle so, wokɔtɔ Ferrari ama wo girlfriend. Ebi a w'adwuma bi a wonya yɛ, wowɔ sika saa da hɔ. Galamsey bi baa na wokɔyɛɛ bi. Ebi a sɛbi wohu ayi gold bi wɔ fie ɛna ɛpɔne yɛnaneyɛ ɛna wode ɛma wo kakra nti ɛda bank. But wonyaa ɔbaa no a ɔbaa de manya ɔbaa bi paa sɛbi ne ntokua no nofo paa ne sɛbi the way osi teɛ paa wode manya o wɔsɛ ɔpɛ Ferrari. Wo nso so wote bicycle so wo sɛ ne ɔbaa yi ma nkɔtɔ akɔma na menya no ne wakɔtɔ ha wo accident na wokɔ hyia gyae wokɔwu wokɔwu. Nti ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔnom a kaa asɛm no a woka no wobɛhu sɛ obi atwerɛ ne kaa akyi okunu pa yɛ ɔyere pa yɛ a saa nipa no saa nipa no a watɔ saa kaa no ma no kɔ ne fie wɛ kaa sɛ ɛsam wɔ bɛrima no nyɛ ade ketewa ɛna watɔ bi ama ne yere na ɔno ne yere no ahu sɛ ah awade a mekɔɔ yɛ aboa me aboa me nti mentwerɛ akyire okunu pa na ɛnyɛ wo deɛ na sɛ mempɛ wonni bi no na nka ehu yɛ sɛ mma kɔ mma ɛkɔ no mbom bɛyɛ 5 a na ɔyere te sɛ na sɛ ɔyere yɛ kama a ne yɛbusa sɛ na ɔyere wɔn a wodo nsa na kyerɛ wɔn na di ha no kɔ watwa wɔn mu yi wɔhwɛ na ma na yɛ kama nti nka adɛ dɛ waa wo dea ah wɔn na di ha no na mmom nkɔ yie a nkɔ yɛ na ɔyere wɔn wɔn na ɛkɔ no ɔn ɔn na mpɛ sɛ mekyerɛ no wodi wo ti wodi wo ti na kyerɛ ɔyere wɔn wɔn na ɛkɔ no nti ya yɛnhwɛ adeɛ a yɛbɛtumi aboa sɛ wo tiri nyɛ tɛtɛtiri a ɛnhyɛ tɛtɛtiri nkɔyi tɛtɛtiri ne yɛnkɔ yɛnim ɛwɔ abrabɔ mu na ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔ no a na wo se wokɔhwɛ ɔbaa sukuu saa nɔɔma no ɛkyakya to o ebi tumi yɛ yie ebi dodoɔ no nso nyɛ yie nti yɛhwɛ yɛ abrabɔ a akɔ ayɔsi dɛ cut your coat ɛdɛ according to your size meda ase. Me nso meda ase Bishop Wɔfa Lumba asɛm wei deɛ. Ane o. Me makosɛm a makeka abom na meka yi o, mede asua adeɛ nso. Tu yɛn fo ɛ. Ɛyɛ asɛmdahɔ bi a ɛmu wɔ duru, na ɛhia ma ɔbadwemba biara sɛ ɔfa mu nso aba na ɛtumi boa ne kra ma ɔtu anammɔn kɔ n'akyi, ɛ, ɛko kɔ n'anim. Worebɔ bra pa ara na sɛ woboa obi ma no duru mpɛnpɛnsoɔ bi na ɔnni korɔ dan n'ani saa bɛhwɛ wo wɔ yi adeɛ mu, wɔ yawdie mu, na ɔsan ma nnipa mpo te sɛ ɔnyɛ hwee maa no da hɔ, ɛtumi ku wo ntɛm. Ɔmmoa wo o, nka wompɛ ne mmoa no, but n'adansedie a Obi ɔbɛdie kora no, ɔnka sɛ woyɛ nipa papa ɛtumi mpo. ku wo ntɛm afiri wiase. Na ɔsɛe wo. Obi aboa obi paa ma no atu kwan, nnɛ deɛ saa nipa korɔ ɔsrɛsrɛ adeɛ na ɔno asan aba media sɛ Nyame na atua me ka no, hɛ, wote a, wobɛtumi awu, ɛnyɛ yareɛ no na aku wo, akoa no anum asɛm no, de panyini bi se, sekan a ɛwɔɔ meɛ no deɛ, ɛnyɛ ɛno na aku me o, medan m'ani nipa a mehunu sɛ ɔkura sekan no de wɔ me, madwene ho, ɛno na aku me afiri ateasefoɔ asase so. Nti sɛ tɔmmerɛ bi na ayere dan n'ani hwɛ wo, tɔmmerɛ bi na kunu dan n'ani hwɛ, na wɔnni asɛmpa biara ka kyerɛ wo, nea wayɛ nyinaa, mmarima bi ahyɛ wɔn ho akɔmfo, mmaa bi anom poison, ɛyɛ saa adeɛ no nti a. Sista no gyae ne sukuu koo bɛrima ne sukuu nti. Na later bɛrima no asan abɛka sɛ nyɛ wo sɛ so bɛrima. Dabi dabi, wonya me size, wonya me class. Na ne nyinaa mu de wo ho gyina yi anka ɔbɛba abɛka wei akyerɛ. Dabi, ɔbaeɛ na wa level up anka ɔfɛre. Bɛrima no a wɔn yere te abrɛkyire a wɔn te Ghana nea nti a ɔbaa no nyaa ne nyinaa sɛ bɛrima no yɛ CEO wɔ ha ne nnwuma dɔɔso ne cars dɔɔso n'afie dɔɔso nti ɔbaa no hu sɛ ɔkɔ sɛdeɛ a wabɔ ka o. Wotena no ani wɔ aweɛ ɔde ɔbaa tu ka ɔbɛdwane agya wo. Wonkɔ nsa mma n'akyi nti wodeɛ deɛ ɔhyɛ wo nkuran sɛ ɛyɛ ɛyɛ no a wonni kaprɛ no a wodeɛ nsɛmtwerɛ adwuma na ayɛ no a wo sika thousand no a woanya chance asɛ ɔyere na ani kan no wo mogya yɛ ano no fa hɛ wo tirim wobɛkɔ aba abɛsu because me nua no koraa mentu ne saa fo no ɛna ɔkɔ nkratasɛm na fam W'adwuma ne sika ntumi nkɔma ne sika foforɔ ma ɔnyɛ nkrataa ntɛm mma. 5 years no, woante asɛm no ase? 5 years wontumi ntena hɔ ankɔpere pipa ansa. Nti wɔn a wɔakɔ wɔn yerenom abɛfa wɔn no, wɔn adidi amee na wɔn nyaa krataa na wɔpɛ sɛ wɔn yi ayɛ o, ɛna waba de bɛfa ne kunu. Nyɛ sɛ ɔkɔtenaa hɔ kwa. Nti worebua nipa a, di kan boa wo ho na dwene wo ho yie. Da biara me m'asɛm a meka, me ne ɔtiafo ntankyɛn yi, menya si fie wie sɛ kuko. Me nua ntena mu, mede bɛma abɔnten so nua hann, na mede saa sika no akɔ hann bi ama me nua wɔ abɔnten. Reason being ne sɛ, meka sɛ meredɔ no ama no saa akwanya no a, daakye bi menni hɔ a, ɔne me yere ne me mma wɔ problem. Ɔne wɔn bɛdi no nwonwonwonwonwo. Ɛduru hɔ nso a, wontumi nnɔɔgye. Saa mmerɛ, wo na wɔ hɔ a bɛka nokorɛ, wo na wawuo. Enti no, wo deɛ, saa dan no a anka wode bɛma wo bra no, mpakyɛw, fa ma abɔnten so nua hann, na gye saa sika no, Na fa kɔ han bi ma wo bra. Abɔntesoni deɛ ɔgyimi a, wobɛtumi atu no one day sɛ bankye. Wo mmea ka sɛ ɔyɛ nipa bɔne ni na ne fie kɔmɛn ne nuanom bɛtena na agye wɔn daakye. Wobɛkɔ so asan abɛyɛ nipa bɔne ni na abae sɛ wopɛ sɛ wɔn tuo no, hɔ na wɔbɛka wo nsɛm. Menim obi a wasi fie de ne nuanom abɛtena hɔ, apɛ adwuma ama ne nuanom ama wɔn nsɛm aso yie. Wɔasisi wɔn fie de ama ahan, but wɔn da so te wɔn nua no fie hɔ. Wɔn de wɔn de wɔn deɛ no ama ahan o, na wɔn te wɔn nua no so. Na mmusuo nka ne nua sɛ ɔka sɛ monkɔ a, bra yi ama. Nanso ɔno na ɛsɛ ɔhwɛ wɔn adwuma. Boni ayɛ wɔn bɛyi wɔ no, wiase bɛfono nti yɛwɔ adeɛ bi wɔ a, mɛnsosɔ so ma ne nkɔka hɔ ansa. Nyɛ sɛ adaakye mmoa wo. Wo pa fie no a wabrɛ no wo yere abrɛ no, wo bɔ ho mmɔden fa wo maame koraa bɛtena mu na wugya wo yere no. Maame no bɛma ne ne mma mmaa no kwan sɛ wɔn mmra mmɛhwɛ no, wɔn bɛba, wɔn bɛba abɛtu ɔbaa no a ɔbrɛeɛ no a, woayɛ wo saman werɛ bɛho. Enti hyehyɛ no yie, nea obiara deserve no wote ase yi na woayɛ no berɛ a wo nso so wo ho ɔdene na wogyina yie. Wobɛhwɛ wo nua pɛɛ sukuu paa wo ankɔ bi na wawie abɛyɛ dɔkta na kɔm de no akɔ fie hɔ na ne yere a wɔnnim ne n'abrabɔ ahyɛaseɛ aka akyerɛ sɛ wada wae wada. Na one day waba wo nua no hɔ na wo yere ka sɛ me bra sɛ neɛ ɔka no sɛ sɛ na mada ɔnka awe. Emu ɔya. Eh, Kwasi Adjei na ɛkasa yi. Deɛ deɛ ɛsan ku me koraa ne sɛ wɔfa wobɛhu sɛ asɛm baako a obɛtumi aka ne sɛ ah yɛrebɔ bra na wɛn sɛ yɛrebɔ bra na wada ɔhu saa ade no. Mese, abrabɔ no a wɔka ho asɛm so na ahyehyɛ maa no. Ɔmfa ho anyina yie a werɛ bɛho. Akoa bi a wɔn mmɔbɔ na papa bi fa no dropping, da bi a wɔn mmɔbɔ ne nsɛm ka na papa no tɔɔ kaa na ɔde maa no. Na ɔtɔ kaa na ɔno akɔdi aburokyimam na ɔde sika no ma akoa nso ɔnkɔtɔ. Nti akoa no yɛ sɛ ɔbɛyɛ pipa na ɔse ho hia menni hɔ koraa mɛsan nti fa ɔde yɛ me baa ne ɛho deɛ bɛyɛ. Na papa yi de ɔdɔ de yɛ maa no. Afei ɔbaeɛ akoa yi tɔn kaa no. Wɔne no reka akɔ police station. Polisifoɔ anim wei gyina hɔ sɛ metɔ kaa no na awɔ. Ɔhwɛ no sɛ ɔse hɛɛ wo! Hɛ wo se hɛɛ! Wote sɛ maa ne hɛɛ na wɔka no wɔ nkyɛm sɛ akoa yi memia ne kɔn anaasɛ deɛ. Ɛyɛ ne ya! Hɛɛ wo na woka saa no. Nipa bibini tumi twa ne ho kyem ma wo, woanka ntim, wo nti fa ho gyina yie. Me deɛ deɛ meka kyerɛ onipa sɛ mmoa yɛ. Nti me meboa obi wɔ abrabɔ mu a, meboa no to a certain level sɛ menhwɛ biribiara mfiri Dabi, nkyɛn. dabi, dabi, Nti na dabi. mafiri m'akoma mu ayɛ neɛ Aboa wo kɔ. Ɛhia me a menkɔ biom koraa na waka fon no de akyerɛ me. Ɔkae me a fine. Na mmom yɛn a ne mmaa te mmarima teɛ yɛ sɛ meboa de me sika asɔ so na me kunu atu kwan. Maame, nkra no bɛba sɛ meware foforɔ aka ho, wobɛtumi a? Wontumi a. Enti nkɔtu saa anammɔn no. Wo deɛ wanya n'akwantuo no ɔkɔ afa mpaebɔ taa n'akyi. Fa nea aka tɔn mako. Ɔkɔ no ɔyi wo si ma mako no bɛ sustain wo. Woanhyɛ saa adeɛ wei nso. Tete awareɛ nyɛ bi ne nnɛ. Dabi. Me na meka sɛ me maame ne me papa woo tɛn. Prɔt a na wɔde yɛdidi so yɛ one prɔt. Yɛdua mako, yɛdua ntos, yɛdua aburo, yɛdua bankye. Na afe duru a saa prɔt wei so aduane yɛ dɛ sustain nkura tɛn. Ɛkyerɛ sɛ maame ne ne kunu no kɔ gya na wɔn abɛtɔn bi na wɔn de bi rehwɛ nkakrakra sɛ afuo no bɛba. Wɔn de saa na wɔn de afam abɛduru nnɛ. Maame no tumi yɛɛ because ɛnnɛ papa no te ase koraa ɔnyini boni ayɛ. Ɛnnɛ mmerɛ mu na ne no kɔyɛ saa. Tena hɔ ɛ, wodɛ tena hɔ. Yɛgye pizza sika yɛne Wodɛ bere tena abere fie na yɛn. keka saa na adeɛ wɔ hɔ a ho na hyehyɛ wo ho nkura Yɛ deɛ tena hɔ. pizza ne ɛyi Brazilian Peruvian Wodɛ hair. tena hɔ saa me ne wo kasa boy bi tua ɔbaa bi sɛ ɔyɛ teacher training wɔtua ka Jimmy wate kakra wɔmfa wo wɔbɛtua asi akɔwu wɔbɛtua asi akɔwu obi frɛ me n'asɛm a ɔde to m'anim yayayaya ɔhwɛ girl ne nursing training ama no awie girl ne wie school na ɔse ne bɛrima sua Hwɛ adeɛ a wagyina so kɔ ɛne bɛrima sua. Ɔtua sika no deɛ Dabi na ɛso. ɔbɛware ɔbɛware atena wei ho anam sɛ na ɔtua sika nsa na mi sɛ ɔbɛyɛ ho biribi mi wie sukuu na nka but ma hwɛ no a. Ɔbɛyɛ deɛ ho biribi. Eduru sɛ wɔn kɔ ɛm sɛ wɔde elastic bɛtwe ne bɛrima mu ɔde abɔ ɛm sɛ saa na adi kyɛn sɛ wɔn de ntaabo bɛbɔ ho yɛhyɛ no pop ne yɛde concrete agu nti wɔn wie no. Wɔbɛyɛ na ɛka sɛ ayi. Ah. Onim sɛ ɔbɛyɛ ne bɛrima ketewa no ho biribi. Afei deɛ bɔyɛ no bɛyɛ a ɔfa mesrɛ ɔboa me wanam sɛ na memoa meyɛ Yesu mebɔ kɔteɛ. Yɛ a monsua, yɛtu mo fo a, momfa, na montumi nkɔ mo anim wɔ abrabɔ mu. Ɛmmoa ɔbaa nsene sɛdeɛ woboa wo ho. Ɛyɛ fact. Ɛmmoa barima nsene sɛdeɛ woboa wo ho. Because Awurade koraa a ɔbɔɔ yɛn no agya yɛn nsɛndahɔ sɛ, yɛ adɔ wo yɔnko sɛ wo ho. Enti mma wo yɔnko mmoro wo ho ne so. Ɛyɛ nkwasea papayɔ. Obi pɛ sɛ yɛhu sɛ ɔyɛ nti ne sika yɛ 50 cedi, wayi ne nyinaa ama ne yɔnko sɛ ɔnkɔdidi Gye, na me ɔno te deɛ, hɔ na ɛkɔm de no, me kyerɛ deɛ sɛ meyɛ ɔyare o. wɔ sa, ɔyare wɔ sa, na wɔsan de no akɔto hospital, saa mmerɛ ɔntumi mma adwuma nti adwuma bɛyi no adi, na nipa no a na ɔde ma no di wɔ adwuma mu no aka sɛ hmm, na ɔyɛ tu no dodo na wɔapam no, ɔnkɔka sɛ berɛ yi papa yɛ na di yareɛ abrɛ me Saa. o, wote a na wo nsono nyinaa yɛ wo ya, mese worebɔ berɛ a Wotɔ fugu baako kyɛ atɔ nan. Meda ase. Ɛkyena ɔbɔɔ so gya de gya ato ne deɛ no mu na ɔno nso ahye wo deɛ baako. Ɛbɛka adeɛ tere na ɔni fugu bi. Kwaku ɛna afei nso yae sɛ wodi obi 40 million ka wohu sɛ wo 100 million da hɔ. Ɛne ɛsɛ asa agorɔ. Wo sɛ. Wodi obi 40 million a ka hu sɛ wo 60 million na 40 million da hɔ. Buy one get one free. Ansa wodi no wowɔ anidasoɔ na sɛ bi wonni 20 million nso obi to 20 million ba wadi. Sɛ w'ase sika bedi wo Na a, sɛ- saa na ɔda Ah, wo te ka. sɛ tire afa saa so. no da sɛ daakye no ɔbɛdan ne ho aba sɛ Aha, da a ɔbɛba no wonni bi. Nti anidasoɔ deɛ yɛpɛ sɛ yɛka ne sɛ, wohwɛ obi a, ka hu sɛ wo sika no a de hwɛ obi no, wowɔ multiple da hɔ. Nti sɛ nipa no twi wo di koraa no a, ankɔhaw. So ɔte ase nti wodi obi 20 million a, ka hu sɛ ɔyɛ dɛ 40 million da hɔ. Ɔba no ɛnnɛ, sɛ anummerɛ o, ɛno ara sɛ mekɔ bank ɛbɔ akɔyi ama no. Yɛbɛhu wo to. Daabi. Yɛnhu wo to. Tie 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 Aha, saa na tie. ɛteɛ. Meda ase. Yɛnkɔ case no so ɛ na yɛnkɔhwɛ deɛ ɛwɔ mu na ɛnnɛ yɛ berɛ no ɛkɔ paa. Ewiase mu nsɛm yɛ sei bebree. So wobɛyɛ no dɛn? Berɛ a na ɛte sɛn? Nyame adom me ho yɛ maame. Yɛda Awurade ase. Mepaakyɛw yɛ abra w'anim na yɛnte wo nka yie. Wode wo nan wura adeɛ no ase a, ahaa, na waba w'anim kama kama kama. Ɛnnɛ deɛ, sompa nkɔmmɔ, oburoni dwan, barima buroni, barima kɔkɔɔ na ato ayɛ mfie ha. Na sɛnea ne case no ɛsi yɛ sensitive fa no, yɛntumi nhwɛ n'anim. Nti fa fa wo nsa akyi kakra kyerɛ camera no na yɛnhu buroni a me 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 meka. Ɔyɛ barima kɔkɔɔ ankasa dwann yɛ a awia yi wato ayɛ mfie ha. Bra mepaakyɛw no yɛfrɛ wo sɛn? Pakyɛ mede Kwaku. Bra Kwaku, ɛnɛ nso yɛ Wukuada o. Ɛnɛ sɛ ɔkɔ abɛyɛ me show. Wasere. Bra Kwaku na afiri na ɛbaeɛ? Ɔdwen firi Accra. Awia yɛ nkran tɔn nkran tɔn na yɛ sɛ asɛm no emu odu. Awia yi. Ɛɛ maame awia deɛ bɔkɔɔ. Ɛɛ mɛka sɛ yɛwɔ me wɔ ɛɛ Boase side. Ɛɛ kuro bi wɔ yɛfrɛ no New New Adubiase. Ɛhɔ na maame ne papa ɛhyɛ wɔn abrabɔ ase nti ɛhɔ na ɛwɔ me. Nti yɛwɔ me wɔ hɔnom na according to me maame no me nyi a ɔka ne sɛ mesa no na me ɔwo me foforɔ na me ho yɛ fɛ paa nti no na nkurɔfoɔ ba. Sɛ ɔho nso ɔfɛ. Nkurɔfoɔ ba ɛbɛgye me ɛna me kun me kun saa kind of life no nti ɛna me nso mempɛ so nti wɔn tumi de me kɔ a me maame no wie deɛ ɔbɛyɛ a na wakɔ akɔgye me afiri wɔn hɔ nom nti yɛdidi mu ama yɛde baa Asenfo so. That was before Sompa enrolling start FM. no ɛna yɛde baa Asenfo so. Nti ayɛ sɛ mesua no mu no meda a mɛso daeɛ na obi ne me ada ɛwɔ daeɛ mu. Bɛso daeɛ na obi ne wo da. Obi ne me da ɛwɔ daeɛ mu. Yɛ a ɔbaa anaa bɛrima, buroni anaa bibini. Nipa no wonhu n'anim. Na wohwɛ ne nipadua ne ne tebea a. Wohwɛ ne tebea deɛ a ɛyɛ ɔbaa fam but sɛ mehu n'anim deɛ. Na ɔyɛ ɔyɛ colour bɛn colour bɛn na ɔyɛ ɔyɛ kɔkɔɔ sɛ waa. Nyame no meka sɛ mehu sɛ ebi ase a na meboa. Deɛ mehu Wohu yɛ hwee. from ne ase ɛkɔ fam mehu ne soro. Eti o. Ɛno nti no saa de no acontinue up till now. Even yɛ movie ba Accra somewhere 2000 mu hɔ no yɛwɔ yɛte baabi yɛfrɛ hɔ Ablekuma Agape obi a otie me biara nim saa area no. Meda awia ketekete na meti no wɔn dɛm sɛ obi ne me da metumi bɔ pitiri sɔre mɛsɔre na me ho nyinaa fɔ. Ti ɛnɛ wobɛte sɛ obi ne wo da yɛ a na ɛte sɛn osi wo so wan wo sɛ atɛ wo kunturu hɔ yɛ a ɔyɛ sɛn. Like asɛ nipa ne da hɔ wada ne one side ebi ɔde ne left ato hɔ sɛ ne bi a ɔda n'akyi Kyinɛ sɛ ɔno na bɛhyɛ w'anim. Yes, ɔno hyɛ w'anim. Hey, feelings ahodoɔ deɛ amanfoɔ feeli o yɛfrɛ no spooning. Ah, yɛfrɛ kyɛ sɛ na sɛ ɔno ne hyɛ w'anim saa. Ɔno hyɛ w'anim. Na sɛ ɔfeeli. Saa pɛpɛ. Saa na ɔfeeli saa na ɔbɔ akɔhoma anɔpa. FM. Akɔhoma bi amba. Ti obɛfeeli free. Saa. Wɔn pra dɛm, wɔn nkɔ nsuo, wɔn si nneɛma. Daabi. Na wabɔ ɔka saa akwa na ɔkɔ. Saa na ɔkɔ. Ei, saa deɛ emu ɔya. Na baako bi si yɛ ɛno asɛ metu firi me maame fie kɔtena madamfo so na me ɛno deɛ ne yɛ wia nso the same thing. Ei, da bi aso ɔba awia. Ɛno deɛ maame mepie yɛ ade ne si yɛ na me ho esane me wie na m'ani so tee me no mepie kɔ abɔnten kɔ gyina gate ano hwɛ sɛ mehu sɛ obi gyina hɔ a mekɔɔ na obi anso ne hɔ me nko nso nipa me dada. It look real. Bibia no ɛkyɛ sɛ nipa no aba in spiritual no aba asɛ physical physical ba mepie kɔ abɔnten na obi ani hɔ no. Na ɛyɛ saa yɛ a ɔgyegye ho kakra sɛ ebi a nka yɛhwɛ voice na na nka yɛahwɛ abusua nim. Ngyegye ho bi a my na silent killer. Feelings a wobɛte no before w'ani bɛtew no na wawie n'adwuma. Wawie deɛ ɔbɛyɛ na yɛ sɛ ɔsɔ. Ɛdeɛ criminal ɔbɛwia o. Nti saa na mede anante mu a ɛbɛsi ɛfa sɛ 2020 2018 ɛne Nyame yɛ adom na menyɛ adwuma wɔ biribi nti membɔ nipa ne din but ne biribi wɔ aban mu sɛsi a me ne ɔkasa yi just nyɛ sɛ bi a ɔfa me adwuma those na ɔpɛ workers but ohun me wieɛ no ɔka kyerɛ me sɛ memmɛtena ne fie ɔma me dan free bosom sɛ ɔtua me ka. Fine. Wasoma me ɔsoma me wɔ kurom mekɔyɛ ne rounds ma ne wie a na maba fie me ne nana ɛte many ɛfa sɛ almost 2 years nti mewɔ hɔnom medidi one day na ne yere ɛteɛ mu frɛ me na aduane wɔ m'anim alright maame nka mendidi nwie ansa na magye so na mekɔ bie mu ano gyee so me sneeze at once ma aduane no fa me tirim to the extent sɛ ayɛ sɛ deɛ ekuro bi ɛda baabi a akɔ akɔ bere no. Abere yasa nkyene de ahyɛ kurom no. Saa pɛpɛpɛ saa na na ade no ɛyɛ me ɛyɛ me nti ɛma me benya cold na mekɔ workers baako a ɛwɔ na ɛka kyerɛ so memfa Robb ngu nsuohyɛ mu. na menyɛ dɛ mentwe, ɛbɛma cold no akɔ. Mummy, meyɛɛ na cold no kɔeɛ. Afei mewɔ hɔnom ara na mehyɛɛ aseɛ tee some bad breath bi. Mennim baabi koraa. Me ba, wosusu sɛ papa no yere no frɛɛ wo no a wogyee so no, Megyee so no. ebia na saa dekodeɛ no retwe koraa nti na ɛtram wo anaa? Ɛno na maame mentumi nkyerɛ bɛsi ɛnnɛ. Cause me aduane wɔ m'anim a medidi ɛna ɔtea mu frɛ na megyee so. Because ɔyɛ maame panin mu saa time na ɛmfa sɛ ɔwɔ ne 80s. Nti wontumi nka sɛ bia wodidi wie ansa na wagye so. Ɛna mekɔ tea mu na megyee Ade so. ne san twe kora o. Ɔbaa frɛ wo a ɛnyɛ so. Rules and regulations. Yo. Since then no, ama ma feeli some bad wei bi wɔ me ho, me ankasa me wedeɛ mu a, nyɛ sɛ me yare sɛ sɛbi mentumi nnante anaa mentumi nkɔ adwuma. Mekɔ adwuma, seesei a ma take leave for one week, Monday ɛwɔ sɛ mehyɛ adwuma ase. Meyɛ okay but to me no, me me wedeɛ mu no, mehu no sɛ no, nneɛma bi nkɔ yie. Adɛn, wo wedeɛ mu yɛ wo sɛn? Ayɛ sɛ mewɔ hɔnom a me feeli pains bi. Ɛwɔ he? Between me ha sei no. Wo bo. Me bo no. And ɛ continue somewhere 2015 ɛna saa ade no continue yɛ till now makɔ hospital ɔmo atwa scan ɔmo report a ɔmo de ba ebi hyɛ me bag mu ɔmo atwa scan ayɛ biribiara doctors kyerɛ sɛ ɔmo nhu hwee. Sɛ bi ɔbaa no ɔbaa a ɔsesaa position da no deɛ ɔtenaa so na ɔde ne nsa sisii wo bo anaa? Mummy ɛndeɛ mentumi nkyerɛ sɛ ebia biribi saa. Ei! Mentumi nkyerɛ. Ɛnneɛ wofa nneɛma mu na wote ase mpɔn saa Mummy no. mebrɛ cause wohwɛ time a mede abɛduru a mete mo eh, reception hɔ na meda. Cause mebɛduru Accra eh, Kumasi around 9 to 10. Ɛna obi nso ka kyerɛ me sɛ kuro bi wɔ eh, ka ne sɛn eh, Akomadan. Nti me mmra na ɛwɔ ha yi a mummy ɛno nso metena mu a 3 hours. Nti mekoduru hɔ na ɛyɛ anadwo 12. Ɔwɔ sɛ mesan sɔre bɛyɛ 3. Wabrɛ. Ɛsan nso san m'akyi ba ha sei sɛnea ɛbɛyɛ a mɛtumi aba abɛhu Nti mo. wohwɛ a na ɛsɛ sɛ wosusu sɛ seesei wo bo koraa a ɛyɛ wo ya yi bɛtumi afiri nna bɔne a ɔbaa bi awia ne ho ne wo. Wɔn deɛ ɔbaa awia ne anwummerɛ nyinaa o. Awia ne anwummerɛ nyinaa. Na Ei. baabi a ɛredi akɔ akɔdu no, ɛno mpo deɛ ɛhɔ yɛ hu koraa kyɛn deɛ meka no. Ka kyerɛ yɛn. Seesei a ɛde akɔ akɔyɛ ne sɛ, mewɔ hɔnom a, me ne ɔbaa wɔ hɔnom a, wohu deɛ ɛbɛyɛ. Ɔwɔ sɛ ntokwa si ne agyae. Ɛna ntokwa no a ɛbɛsi no, yɛko wie na yɛgyae a, me ara metumi tena ase dwen ho sɛ, no, wei Nyansa nyɛ nni issue ntɔkwa a, nim. cause asɛm no ɛni na ɛni ti. Ɛna me nso akwaa bi te sɛ mentwa so da until sɛ. Ɔbaa korɔ ne wo bɛgyae. Yɛbɛgyae. Na afei deɛ ne ho atɔ no fɔmm. Saa pɛpɛpɛ. Ɔse me no no. Na yɛgyae wie a. Sompa FM. Yɛgyae no nso nka nkɔda hɔ a. Mede me phone kyerɛ wo a. Within last week yi a me meyɛɛ m'adwene sɛ meba ha yi, mummy, me hɔ no mentumi nse ɔbaa pɛ face to face, ɛno deɛ menim yɛ. Adɛn, w'ano awu? Woka kyerɛ me sɛ woahyia ɔbaa, ɔbaa ahemaa no ɛte sɛn, ahoɔfɛ, fa wo number ma me na wonti wonka bi. Menka mpo. Na ɛyɛ dɛn na wonya mmaa yi we wo ho? Ne nyinaa yɛ online, Facebook. Facebook. TikTok. Enti wo deɛ wo type, social media. Me deɛ ne yɛ typing. Na mmom me type ansa na menya nɔma deɛ a, wondi me line mu nnya one month. Ɛwɔ sɛ ɔba na wo ne no yɛ nneɛma. Ɔwɔ sɛ ɔba me hɔ nom. Na saa no ɛyɛ honhom no na ɛreyɛ wo saa anaasɛ deɛn? Ɛna wotwe mu kɔ akyire nso a, ɔwɔ sɛ me block wo na mehyɛ aseɛ wɔ baabi foforɔ because ebia me ne wo kasa no, mesan nso ne obi rekasa. Nti sɛ wo delay me a, ɔwɔ sɛ mema obi ba. Ah! Nti until sɛ nipa no bɛba a, Me ne no bɛ biribi bɛwie a me ho bɛtɔ me no, me ho ntɔ me da. Enti no, sɛnea wo ne yɛn redi nkɔmmɔ yi, wususu sɛ ebia honhom bi na epia wo ma woyɛ saa nneɛma yi nyinaa anaasɛ ebia wo ara wo suban? Me mmom deɛ, mentumi nka sɛ ɛyɛ me suban because me ankasa metumi tena ase check nneɛma bi a, mehu sɛ no, ɛnyɛ sei na na meteɛ. Ma mimmisa wo nsɛmmisa bɛyɛ enum bi. Fa kyɛ me, kafra sɛ merebisa wo. Woyɛ bayifoɔ? Mpakyɛw, mennim ade korɔ a yɛfrɛ no bayie. Wonnim bayie? Mennim ade korɔ a yɛfrɛ no bayie. M'ani na ɛyɛ den. Ah, aniɛden no ne sɛn? Sɛ bi a, obi a onsuro hwee. Wonsuro adeɛ? Daabi. Na. saa yɛmfa no sɛ ɛnnɛ yi honhom bi ne me rebɛda firi wo nkwadaa-berem no bɛsi nnɛ seesei yɛwɔ 2026 nti wo check ba a how many years ni? Mummy, me check me age na me te firi mu a mɛtumi aka sɛ ebi abɛyɛ 20 years. 20 years nie. Nti within 20 years no wonyɛ ɔbaa ho adeɛ da? Dabi menwaree da. Na wowɔ mma? Mewɔ mma three. Menya aware a mɛware. But. Seesei a wote ha yi? Menya aware a mɛware. Sɛbi wɔn a wɔware no, wɔmfiti prɛko pɛ ntɔ ɔbaa ho nneɛma. Wɔtɔ nkakra nkakra. But sɛ menim sɛ Akosua anaasɛ Yaa na meba abɛyɛ ne ho adeɛ. Sɛn deɛ wohu. Because ayɛ sɛ mehu no sɛ ɛnyɛ ɔdɔ bi na ebia me ne nipa korɔ ayɛ dɛn. Ɛde ware. Ɛde ware. Adwuma no ara. Ebia ɛyɛ biribi na ehia me because Ade no ka me saa no a, mummy, kye sɛ manya deɛ mehwɛ ansa. Ɛnneɛ sɛ waware koraa a bɛgyae. Ɛno nti na ɛwɔ sɛ metu ho anammɔn ansa na mapere awareɛ no. Nokwasɛm. Because me nua mo nketewa, wɔn aware. Na mmaa dodoɔ sɛn na wo ne wɔn awo mmiɛnsa yi? Two. Wɔn nyinaa no, wo ne wɔn, wɔmfa no sɛ wo ne biara tenaa how many years? Oh, back panin no deɛ mɛka sɛ me ne no tenaa bɛyɛ, mɛka sɛ bɛyɛ eight years. But ɛno difference ɛwɔ mu ne sɛ ɔno wɔ Kumasi ha sei ɛna me mo Distance wɔ mu. Nti yɛn ntaa nhyia nti always yɛhyia a ayɛ sɛ ayɛ biribi new but yɛhyia no koraa ayɛ biribi new no wopa me yɛntena mbom bɛyɛ one month. Na kike kike na hyɛ aseɛ wrestling. Na wabɔ ɔbaa da? Sɛ bi a ɔkoko ba saa because sɛnea woreka yi deɛ na kyerɛ sɛ ɔkoko ba a yɛmfa no sɛ deɛ ɔne ne woo deɛ ɔtɔ so mmienu a ɔne ne woo ɛɛ ɔba no aha ɔno nso so ɔne ne koe na mo gyaeɛ. Ɔno deɛ yɛ ko yɛ a. Hard. Hard one ɛna ɛno koraa no Asɛ misunderstand ɔno hu sɛ ebia me ne ɔbaa bi rekasa ɛna ɔkaeɛ ɛnyɛ ɛno na ɛde ntokwa no baa ɔka wie na ɔsan frɛ ne papa ɛbɔ no amanneɛ nti ɛma me mehu sɛ asɛ ɔno resɛe me akyerɛ ne papa nti sɛ wobɛkɔ deɛ a na kɔ a wonkɔ a ɛnneɛ deɛ ɔsɛ meyɛ no ɔsɛ meyɛ o na wode kɔ. Ebi ɛde o ebi a na obi retie wo a yɛmfa no sɛ ɔbaa bi retie wo a Eh, yɛpɛ asɛm yi ano pomasi berɛ wie a, na n'ani bɛgye sɛ bi ɔbɛware wo. Mummy, for now no deɛ. Sɛ wo so wonya awadeɛ a wobɛware. Menya aware a mɛware but mentumi nka sɛ meyɛ biribi awie a, ɛbɛ depende baabi a ɔsɛ meduru because because of saa de no nti no metumi de biribi si m'ani so sɛ ɔsɛ meyɛ sei this year but wobɛhu sɛ me force a sika no bɛba bɛkɔ ano no sɛ ɔsɛ meyɛ ade wei no nti ma mfa nkɔto bank no bohu sɛ nneɛma nketenkete bi abɛkorɔ so abɔ mu dadoa ɛna sɛ mia yi sika no so One cedi a, sɛ 10,000 koraa ɛnnya one week. Na Ghana sika deɛ sɛ ɛm sɛ obiara o anaa? Ayɛ sɛ wokɔ bank a yɛde yɛde sika to saa account yi mu krrr na akan awie no. Saa bi. Saa pɛpɛɛpɛ. Na saa nsɛm wei a wo ne yɛdi ho nkɔmmɔ yi, wo maame te ase? Me maame ne me papa te ase. Woatumi ahyɛ da ne wɔn adi saa nkɔmmɔ yi? Mummy, me ne wɔn tena kyɛɛ kakra. Even me faces saa problem wei no, me me kɔ hɔ nom a, me ma ɔmo yɛ aware sɛ problem sei na me kɔ. Mo. Ob like mɛka sɛ me ne maame nyɛ good. Ne maame nyɛ free. Ɛna ɛsɛ honhom yi so na ɛte asi wo so ama wo maame so yɛ ɔbaa wode ahwiri asi ne so. Because of treatment a ɔno de treat me no. Ada ɛyɛ ɔyɛ Because me hu ɔden. ne sɛ Me nua nketewa boys no, ɔne ɔmo yɛ more closer. Than wo. Than me Saa na na meyɛ wohu panyin. no. Ɛna ɔkɔ baabi koraa nso na yɛbusa no sɛ ne mma yɛ sɛn a, ɔbɛbɔ ne mma dodoɔ right. But biribi mmra na yɛnka sɛ oh ɔmfa ne ba bi mmra na ade korɔ no yɛmfa ma no. Ɔde last but one na ɔno yɛ ketewa eh, ansa na last one aba no ɔno na ɔde no bɛkɔ. Me Na ne. wosusu sɛ deɛn nti na wo maame bɛyɛ saa? Mummy ɛno deɛ mentumi nkyerɛ. Ɛnkye sɛ ɔno Wohu ne sɛ bɛtumi ɔmpɛ akyerɛ. w'asɛm? Me saa na mehu no. Anaa Cause ebi a osuro wo? ɛnyɛ me ne me ɛno ɛno deɛ mentumi nka. Na mo fie hɔ mo wayɛ adeɛ bi a ɛyɛ strange wɔ fie because wokyerɛ mu a wo ne wo ne wo maame ne wo papa nyinaa nyini bo wɔn na ɛwo wo deɛ so mo nyini no wo nyini nyinaa na wo ne wɔnom na ɛteɛ eti woanyɛ biribi a ɛyɛ strange biara a ɛbɛma adwene bi so aba wɔn tirim sɛ mm akoa yi. Mummy yɛka koraa nka me papa ne nipa a ɔsan nka ebia nka ɔtan me. Deɛ nti na woka saa? Because na mepɛ me papa asɛm paa. Na mepɛ n'asɛm, menka no ada. Sɛ adeɛ a ɔnim sɛ mekasa ndɛ a, anka ɔbɛte. Na mepɛ n'asɛm but. Na adɛn sɛ wotan no? Mentan no. But ayɛ sɛ because eh, problem yi a mekɔ mu ɛ, m'asɛm ne saa kind of lifestyle no, ɛno nti wante n'ani anhwɛ me. Wo papa? Wante n'ani anhwɛ me. Sikasɛm anaa sɛ deɛn? Oh, me school kɔ mu, me biribiara mu. Adɛn wo papa amfa wo ankɔ school? Mummy, menyi koraa na mewɔ Sompa kurom ase so FM. mekɔ school a na me nan da fam. Mɛkɔ school break time. Hwɛ sɛ akora ketewa break time na abɛba fie aba abɛdidi. Nti me school mu no nsɛm bebree sisiiɛ. Ɛnneɛ teacherfoɔ no wɔn bo me rough rough because ɛnyɛ sɛ bi a me nsa ha me, me nsa nha me. Na ebi a me ne obi te area a ɛkɔm de me na nipa no saa time na sika a ɛwɔ so yɛ saa eh, 20 biribi biribi coin kɔfɔ eh, we old currency na ɔkɔfɔ bɛyɛ sign mm. former president bɛyɛ sign nti ɔbɛma 20 coin ne mmienu sɛ fa kɔma ne nua no mu sɛ me nso ɛkɔm de me mhm. na me nso mede akɔtɔ aduane na wɔgya nipa no asi mu deɛ bɛsi akyire biara menkae mpo sɛ nipa no ama me sika. Ei! Because ɛkɔm a ɛde me no ebia me nso mamfa ankɔdidi a ata sɛ kutu ɛɛ ekutu na Roman school Asenyɛ Birim primary school ɛyɛ Roman school nti ekutufo kɛseɛ paa wɔ hɔnom nti ɛnneɛ break time no ma mekɔ fie a no matwe sekan ɛno mente nsi fam wahuri asi mu mente nom deɛ asi fam mehyɛ ankaa no so ah mete a na masensen no manom Mɛnom ara kɔpem time mɛhu sɛ mayɛ okay na Wamee. masan akɔ school back. Ne Nti nyinaa ebia na wo ɛbɔ maame ne wo papa wɔ hɔ o. Me maame ne me papa wɔ hɔ. Ɛno me maame mpo na ɔ me papa mpo na ɔwɔ Accra. Yɛn yɛnkɔ yɛn akyi kakra nti no saa ɛyi honhom awadeɛ a woka ho asɛm yi ɛɛ yɛfrɛ no sɛn mmaa dodoɔ a wo ne wɔn ada no wobɛtumi ahunu ano sɛ bi a me ne mmaa ten Ɛfiri sɛ mehyiaa haw yi, me ne mmaa ten na ada wɔ Ghana ha. Mmaa dodoɔ deɛ, mentumi nkan. Ɔmo nnuru ten anaa ɛboro. Woka 50 koraa nka hwee. Meka 50 a menkaa hwee. Daabi. Ghana ha yi ara. In a week no, mɛtumi aka sɛ ebia mmaa bɛyɛ three. Ei! Ɛneɛ w'asɛe mu. Because me wɔ obi a ɔbɛba weekend sɛ ɔbɛsi me nneɛma ɔbɛyɛ aduane. Ɔno kɔ a ɔno nyɛ sɛ pɛ na mepɛ no. Sɛ bi ɔba abɛsi me nneɛma abɛyɛ aduane no ɛno na ehia me. But ɔno nso ɔkɔ a ɔnka sɛ ɔbɛkɔ kwa. Ɛyɛ dɛ a ɔsɛ. Ɔbɛgye. Yeah. But ɔmo a me ne ɔmo kasa serious a Because me, though sɛ saa nneɛma no a meyɛ nyinaa nso no, mewɔ mma a mefa. Memfa sɛ bi a ɔbaa a wogyina hɔ a, mefa ɔbaa na ogyina hɔ tumi sɛ yes, ɔbaa. Ɔbaa bɛn saa na wotaa fa? Ɔbaa a ɔwɔ eh, Coca-Cola shape. Ɔwɔ biribiara bi. Ɔbaa a ɔwɔ Coca-Cola shape. Biribiara bi. Ɔwɔ toɔ wɔ nufoɔ. Biribiara bi. Ɔbɔ si. Ogyina hɔ tumi sɛ ɔbaa na egyina hɔ no. Enti mmaa a wafa nyinaa wɔ coca cola shape. Wɔn nyinara. Ɛwɔ coca cola shape. Wɔn a wɔn ni yɛ mɛtumi aka sɛ sɛ ɛyɛ mmaa hundred koraa na ne wɔn ada a wɔn a wɔn ni shape bɛyɛ bi a bɛyɛ five. Pɛ na yɛ sɛ wɔn a wɔn ni shape deɛ wɔn mpɛ koraa. Ɔno koraa mpo nyɛ sɛ bi yɛ dating just. One night stand. Hit and run. Hey! Kwaku wayɛ bi o. Ayɛ bi afo kwaku awia kataban ɛnte sɛ wɔ ba coca cola shape no yɛ wo taste nti sɛsiɛi no kwaku sɛ yɛse yɛpɛ mmoa de ama wo ama yɛadiyifoɔ ayɛ wo ho adwuma ama saa maame kuro yi a ɔno deɛ n'ani mmɔ ne dwa anɔpa awia anwummerɛ ɔgyina mu a ɔsina wo soɔ yi afiri wo so a kɛbɛyɛ wo dɛ? Mummy ɛno nti na mafa car firi Accra. aba Kumasi ase. Enti no, sɛ saa nneɛma wei ne ɔhaw wei nyinaa atwa mu a, afei wobɛtena ase na woahwehwɛ mu apɛ ɔbaa a wopɛ sɛ wo ne no tena anaa? Mummy, sɛ eh, this month yi a yɛwɔ mu yi, at least me meyɛ free kakra because me me madam no watu kwan ɔkɔ US ɔbɛba September nti no busy bi anhyɛ da nni hɔ. Ɛnni wo so. But me ne ne ba no na ɛyɛ dɛn, ɛyɛ nante nkakrankakra. Nti mɛtumi aka sɛ, sɛ Nyame adom na saa problem wei firi hɔ a, first of all mɛsa aba ha sei na memba ne kɛkɛ. Aha yi a na mɛsa abɛgyina abɛyɛ announcement sɛ mepɛ yere. Ɛno yɛ December, ɛnyɛ sɛsi ampo. Ɛne agyidifoɔ nyinaa nka sɛ, Amen! Yoo, na ɛsɛ wobɛba ha na ɛsɛ yɛde ato atiefoɔ anim na sɛ obi wɔ Coca Cola shape bi wɔ ne fie a. Oh, saa time no deɛ ɛnyɛ Coca Cola shape. Woba biara wo. Sɛsi ano ɛnyɛ ɛno na mehwehwɛ. Adɛn nti ɛyɛ saa na wo taste bɛsesa anaa? Daabi, mepɛ obi a wayɛ n'adwene sɛ ɔpɛ bra bi abɔ. Ha. Cause saa mmaa no a meka no. Nka mereba abɛyɛ wo nsɔhwɛ bi but asɛm a mmuaeɛ a wode ama me sɛsi a mahu sɛ w'adwene mu dɔ, w'adwene da hɔ. Yeah. Saa mmaa no a meka no. Wonim sɛ me ne wo di nkɔmmɔ nyinaa na mehu wo mmienu mmienu but answer wei no ama mahunu sɛ woyɛ correct. Yeah. Bɔ nsɛm maa ho wayɛ adeɛ. Wayɛ adeɛ Kwaku wayɛ adeɛ wayɛ adeɛ wayɛ adeɛ. Wo ba nyɛ afei na abɛpɛ yi na wei deɛ ɛda so yi bi. Wohwɛ hwɛ wohwɛ akora bɛhu hwɛ. Sɛ bi. Sɛ meyɛ ready for awareɛ deɛ a nyɛ biribi Wompɛ sei. wei bi. Ɛnyɛ biribi sei. Ɛyɛ a na nwanwa sɛ mmarima no bebree yɛ ready for awareɛ a, mmaa bi sei no ɔmo mpɛ o. But mummy sɛ if sɛ ɔte sei Na na ɔyɛ sɛ a. adwene no mu dɔ a because nyɛ afei na bɛka kyerɛ no sɛ ma me town nkɔtɔ wig, me phone asɛ mpɛ airtime. Me ne obi awia a mete yi obi obi chate me sɛsi a wɔ me phone so sɛ me nsɛne ne bundle na me so nyɛ serious. Ɛnyɛ sɛ menim mu no. Ano ɛyɛ a na me ne no kasae. Wokɔ no page nso a mmarima gu hɔ. Na maame yi a na ɔbɛtwa wo yi wɔ wo dayɛ mu yi, wɔfaa sɛ ɔmfa hwee mma. Mummy ɔmma me hwee. Ɔntua me ka koraa da. Na nti wopɛ sɛ wo inherit ne strategy no de we mmaa no na wo nso wontua hwee? Oh, ɛnyɛ biribi saa. Ah, wobɔ wo sika ho ban. Mebɔ me sika ho ban, though sɛ Me, mɛyɛ adeɛ ama wo a, gye sɛ mahu biribi wɔ wo ho. Sɛ me, me, me ba second born ne maame, eh, me third born ne maame no, wohu no na ogyina hɔ a, black ankasa. Ese odi nnwontoni, gospel musician bi, menyɛ, wonya sɛ mɛbɔ ne din. Eh, mekɔ kurom a, ɛmma ntaareɛ because of ne structure no, ntaareɛ a wɔfrɛ no saa body con no, wɔn sɛ no wohyɛ a, Eyi o. Wotɔ body con brɛ no. Ɔhyɛ Kumasi ase no ma tɔ more than 50. Ei bra Kwaku w'ani ate. Yeah because wo dress no ɔnam hɔ nom a but ɛno nso yɛ one mistake a meyɛ yɛ. Ɔnyɛ ɔbaa bia na ɔsɛ ɔyɛ ne papa. Ei bra Kwaku. Meyɛ yɛ no Ɛno mu na ɔde hyɛ aseɛ hu mmarima foforɔ. Ei! Wohyɛ aseɛ totɔɔ body con maa sister yi hyehyɛ hyehyɛeɛ no ara. Ɛno mu na ɔbaa Kumasi na ɔhyɛ galamsey ɔno ɔka kyerɛ me sɛ ɔhyɛ ne papa mefrɛ no anadwo a na ɔfa. By December no a na mepɛ sɛ ɔmmra me hɔ no saa na n'abusuafoɔ no aka akyerɛ no sɛ ɔbɛ ɔbɛba a kyerɛ sɛ mabɛyɛ ne ho adeɛ. Ɛna because of sɛ no ma dress no aduru stand bi a mempɛ sɛ ɔbɛkɔ no a me saa ne no ɔba no nti na mepɛ sɛ me keep no nti na mehyɛ aseɛ dressing no cause me obia ne ɔno ebi a me ne no adate a ma spend bɛyɛ thousand cedi wɔ no ho but ntaare a metɔɛ no sɛ even baako yɛ hundred cedi koraa Sompa FM. na 15 pieces eh, plus eh, ebi a Na ɛsɛ saa wonam skirt bɛyɛ yi a 1500. skirt yi a wɔn hyɛ a ebi wɔ no esiw n'ase ebi wɔ da kotodwe ne nyinaa meyi bi na mede afra. Ɛde kɔma sister yi. Egu me dɛm ɔbaa no wabɛyi wabɛyɛ selection oyi deɛ ɔde bɛhyɛ wɔ fie me ara me gyina hɔ na meyɛ selection Na ma ɔde hyɛ nneɛma wei wɔ fie ɛkyerɛ wo. yeah saa na Ɛyɛ me saa mepɛ deɛ no. a, na ɛba ne saa ɔbaa koro yi wɔnhwiri nsi mu ntwitwa ntwitwa ɔbaa koro ani so sɛ ɔnkɔ. Mommy, ntokwa a esi wɔ yɛn ntam no, ɔno nso deɛ n'ani yɛ den cause ɔso wa. Ɔwɔ Abuakwa akyire hɔ, Akonnwa, Atwema Koforidua. Kumasi ha. Kumasi ha. Ei! Bere wonyɛ. Because wohwɛ ne nkasayɛ, the way a ne attitude si teɛ ne baabi a ɔwɔ a, ɔno no kyerɛ sɛ wadane fisherman a wɔto dora no a na ɛsɛ kyerɛ sɛ tɔn fish ɛna wɔyi wɔn we wɔn yɛ wɔn nneɛma. Yɛate. Nti sesei ne korakora ne sɛ, toa yɛ so na afei yɛmmisa yɛ producer sɛ kwan mu da te sɛn na yɛnhunu kwan a yɛde wo bɛfa so. Mummy, ɛsi a ne korakora ne sɛ eh, mpanyinfoɔ na ebu wɔn baabi. Bɛn deɛ mentumi mmu. Yɛse eh, woyɛ bi a gya yɛ nkasɛ toa so sɛ dɛn dɛn. Wɔfa ɛbɛ bɛn na wɔbu yi? Saa life no mia me. Ɛsɛ wayɛ bi agya yɛn kasɛ toa so. Yeah. Saa life mia me hu sɛ menyi no do sɛ na me ne ɔbaa bi wɔ no ɛyɛ me first born ne my cause ɔno no mɛka sɛ do sɛ ɔnyɛ ɔno ne ɔbaa a mehyia no first but na ɔyɛ ɔbaa na ɔda m'akoma so ɛnɛ ne nnɛ wode between me last born ne maame ne ne wei ne gyina hɔ a. Yɛfa first born ne maame. Me papa koraa bɛyi saa girl no. Agya last one. Na ɛneɛ sɛ neɛ Nyame yɛ adom na biribi awie pɛ yɛ a, fa ɔno ɛ. Daabi, ɔno ɔne obi, ɔne obi akɔ o. Ah. Me nso deɛ me ne wo gyae a. Womfa biom. Wopɛ koraa nya sika dan ma. Womma. Ei, w'adwene mu da hɔ paa o. Producer tena ase ɛ na yɛhunu kwan a yɛde papa yi bɛfa so afei no na eh, nhyehyɛeɛ bi wɔ hɔ a na yɛmfa production line no so nto dwa bi a na obi rekɔ saa haw wɔ yiaa mu na wɔrepɛ ɔgyefoɔ ama no agye no na wɔde ate afa fie a na yɛhunu kwan yɛbɛfa soɔ. Kɔkɔs. Nana. Ebi aba o. Sompa FM. Ɛnyɛ asɛm kumaa. So akɔfa aba? Ae, sɛ kɔfa bae. Wakɔfa aba no deɛ wobɛwe. Production team no deɛ, yɛte yɛbɛyɛ adwuma. Na deɛ yɛbɛhu no nyɛ bi nie. Yoo, Ghana Anɔpa foɔ no na tie mene o. nkwanta bi sɛ keka ne ho na wonim, ɛbu sɛ yɛn ho sɛ eh, production koraa na ɛfiri he. Yoo. Na edi kan, ma memfa nkyea soronko mfa mma Otwedeampo Nyankopɔn, Yoo. esiane sɛ ɔno na ɔhome nkwa home gu yɛn mu. Ɔno na ɛma yɛn nimdeɛ ne nyansa. Nti wɔmfa saa adom no nnom yɛ saa. Na. Kwanta bi sɛ ɛserɛ wo. Ah, oh, sɛ ɔno, sɛ da biara metaa meka sɛ, ɛnkyɛ, meba bɛyɛ difoɔ kɛseɛ bi wɔ hanom a, sɛ meka yɛn ho sɛ wɔn no sɔre. Montra ase. Wɔn nyinaa sɔre. Obiara sɔre rekɔ. Oh, ɔwɔ sɛ obiara, na, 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 na. Wokaa sɛ woba bɛyɛ difoɔ, no, wo mpanyinfoɔ nyinaa sɔre apue. Wɔn na sa mo asɔre. Me, me, mente aseɛ. Sese asɛ woyɛ ayɛ sɛ blaster ɛnyɛ wo ni. Yaa na mennim ade korɔ pɔte nti a mekaa sɛ nkyɛ mɛyɛ difoɔ kɛseɛ. Obi asɔre agya wo. Obi asɔre agya hanom kɔ o. Atiefoɔ, mesrɛ monka me nka monka mpaebɔ mu ate. Na nnipa bi hwehwɛ me ahweaseɛ na menim sɛ Nyankopɔn nti menkɔ nkwa mu da. Nana, meda ase berɛ no nti. Eh, yɛn nua bɛrima yi, me ne di nkɔmmɔ ɛbɛyɛ ne nan ne to, mefa sɛ firi bɛyɛ eh, Saturday to Sunday a na yɛdi nkɔmmɔ. Na na mete n'asɛm no, na n'asɛm no yɛ adeɛ a awerɛho. Hwɛ, ɛnyɛ easy, ɛnyɛ nnɛ o. Me na meka kyerɛ wo. Na menim sɛ. 20 years na obi di wo free. Ɛnyɛ ɛnyɛ easy. Kɔfa ɔbaa ba a na ɔne no ako na ɔkɔ. Ɛnyɛ easy. Na menim sɛ sompa nkɔmmɔ na aberanteɛ yi ɛba a, ɔbɛnya ɔgyeɛ. Sane sɛ yɛayɛ bi pɛn, ɛna yɛnim deɛ ɛyɛ a ɛbɛyɛ ama ne mma. Nti meka kyerɛ aberanteɛ no sɛ before a ɔbɛba no deɛ, anaa sɛ ɔbɛnya ahotɔ no deɛ, gye sɛ ɔba na ɔne Sompa nkɔmmɔ bɛbɔ nkɔmmɔ na yɛkyɛ na afoforɔ bi te bi. Ebia saa asɛm a yɛ aberanteɛ yi ka yi, yɛwɔ nkurɔfoɔ bebree wɔ hɔnom a wɔakɔ saa tebea no mu sɛ ɔbɛyɛ bold, ɔbɛnya akokoduro na ya, ɔbɛtu anammɔn koraa sɛ ɔreba na waba ama yɛaboa no no, yɛ a na ɛyɛ den. Mm. Na menka nkyerɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa ne sɛ, yɛn ha so so deɛ, sɛ wɔntu anammɔn amma sɛdeɛ aberanteɛ yi ɛbaeɛ wabɛtena ase, gyidie ne akokoduro abɛtena ase a, ahoɔgyeɛ no wonnya da. Obi tumi frɛ me, ah, ɛneɛ kyerɛ me baabi ɛ. Sɛdeɛ wotɔn yadeɛ na wonya no. Saa, kyerɛ me baabi kɔ na woka no, kyerɛ na menkɔ hɔ yi. Ya, Aha, menua koko wɔ ha o. Daabi. Mframa mu adwuma na meyɛ. Ɛno nti na yɛafa me abɛtena hanom. Nti mo nkyɛ menua koko wɔ ha, menua abese wɔ ha, mentu galamsey wɔ ha, mentu gold bia wɔ ha no deɛ, ɛyɛ mframa adwuma wo deɛ wonya de bɛdan me nko ara deɛ a, m'asɛdeɛ a ɛyɛ sɛ meyɛ ne sɛ me ne wo bɛdi nkɔmmɔ. Wo deɛ woba a, wompɛ sɛ wobɛyi w'anim a, sane sɛ aberanteɛ a ɔteɛ yɛ a ne ho ɔfɛ. Paa. Sɛdeɛ ɔsi teɛ yi, Mese ababaawa bi ahu no a, ɔbɛde gɛ ama no. Nokwasɛm. So ɔte aseɛ? Nti deɛ ɔpɛ sɛ woba na ɔmpɛ sɛ w'anim bɛba a, N'anim, yɛ yɛbɛyi. N'anim sɛ buroni Me na papa. meka kyerɛ wo. Me koraa meyɛ bɛrima koraa mehu no koraa no, kyɛ sɛ m'ani agye. Enti na maame yi nte ne ho gya yi. Me na meka kyerɛ wo. Ei! So ɔte aseɛ? Ahaa, mahu sɛ wɔn asan wɔabɛtena ase. Nanso no, mese afe wei nkɔ n'awieeɛ no, me mɛyɛ odiyifoɔ wɔ kurom ha. Yoo. Wopɛ a tena ha, wopɛ a wontena ha, gyae. Nti yɛmfa production Enti deɛ no ɛwɔ mu nto. nyinaa ne sɛ, yɛ yɛn number no yɛ 050 9. 0509. 438. 438. 507. 507. 0509. 0509. 438. 438. 509 507 sorry. 507. Okay ya maame sɛ nsusu bi. Maame maame mmɔ ma wo. Okay. 0509. 438 507. 0509 438 507 nti mpakyɛw woretie yɛn na biribi reteetee a ɛreteetee wo a production line no na mabɔ de Yɛ ama ma wo. memfa baako bi nsɔ so, ɛno nso yɛ Vodafone saa, yɛ a na sometimes ebi wɔ hɔ wɔfrɛ a na number no ɛyɛ rough a, ɛno ɛyɛ 0509. 0509 0509. Ae, 4 43. 43. 84. 84. 84. 84. Aha, nkwanta fa number na sɛ obi ɛɛfrɛ na afei yɛhu no. Ma me nsa nso so bio mu, 0509. 0509. 43. 43. 84. 84. 84. 84. Saa number wei ɛna yɛ production team no, sɛ wofrɛ a, wowɔ akyikyi ne bɛnkyɛeɛ, wowɔ Takyiman, Nkoransa, yɛ Ghana ha fa na baabiara no, mesrɛ wo menka sɛ Ɛɛ, wo deɛ, ebia wowɔ akyirikyiri nti wode w'asɛm ba a, yɛnka mma wo. Baabi a wowɔ biara no, sɛ obi abu wo kwasea, sɛ obi de wo fa kwan bi so, sɔfo bi agye wo sika, kɔmfoɔ bi agye adaadaa wo agye wo sika, obi biara, ɛyɛ kokoosɛm, ayeresɛm, sɛ obi koraa fa wo, wo ne wo kunu te na wo kunu koraa fa wo ba no a, wo deɛ fa bra. Wode kɔɔ police station no, CID foɔ no pɛ sɛ wɔyɛ nneɛma basaa. Maamefoɔ no a ɛyɛ wɔn ntumi nkasa no. Wɔntumi nka no, fa bra. Yɛbɛyɛ ho adwuma ade ama wo. Na yɛ, wonim anigyesɛm kakra a ɛwɔ mu? Ka kyerɛ me. Mpanimfoɔ ama Mpo sɛ wowɔ akyirikyiri ne bɛnkyɛeɛ na wopɛ sɛ wotu anammɔn na ba Kumasi a, Kumasi yɛwɔ Ahwea Overseas, 21st Clinic abrossan mu hɔnom no ara no, ɛhɔ na ɛwɔ. Yɛwɔ, Nyame yɛ adom a, nnɔnsia pɛpɛ ne yɛwɔ ha. Wo deɛ woba na wode anya mmaa koraa na wode tena dua no ase anaa apata no ase twɛn yɛn. Woba a wobɛnya baabi ada a wo ho bɛtɔ wo. Yɛ a wobɛdi nnansa koraa na wo case no nnansa na yɛbɛwie koraa no a, wobɛnya baabi ada. Ɛnyɛ radio station bi a wobɛkɔ a na afei na ayɛ dabi dabi. Aha deɛ woba a wobɛnya baabi ada. Nti bɔ mmɔden na tu anammɔn aha na afei biribiara no ntumi nyɛ kama. Eti ya yɛne odiyifoɔ bi akasa. Okay. Na odiyifoɔ no asɛm a ɔka nyinaa no sɛ aberanteɛ wei n'asɛm no a ɔka no ɛyɛ koko na ɛyɛ adeɛ a wayɛ bi pɛn. Mekae sɛ anaano gay bi firi Nkran ɛbae. Odiyifoɔ wei na ɛboa no. Na yɛ ansa ma no bɛsi no, yɛnkɔ odiyifoɔ no hɔ, ne yɛne odiyifoɔ no kɔdi nkɔmmɔ, na aberanteɛ yi nkɔmmɔ a ɔabɔ yi, sɛ ɔbɛtumi aboa no anaa ɔntumi mmoa no no. Na next time no, sɛ aberanteɛ nya ɔgye a, yɛn nyinaa yɛhunu sɛ odiyifoɔ wei na ɛtumi ɛboa no. Nti saa berɛ yi, yɛgu so a yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi anya odiyifoɔ no, Okay, na mate. biribiara no Bɔ atumi mmɔden ayɛ ara na wo nsa kamakama nka no. paa. Abusuafoɔ, mekae obi biara sɛ woyɛ ɔbaa titiriw, worekɔ dwam akɔdi dwa a, yɛn nsa aka Ah, no. yɛn nsa aka no. Yoo. Odiyifoɔ yɛ mo wɔ ha o. Hello, yɛ yɛ na o. Odiyifoɔ me de twi awɔ o. Maha madwo ma makye yɛ a na ɛtaa bare nkorɔfoɔ paa. Ah, yɛ na o magye so. Odiyifoɔ wobɛtumi abɔ wo din akyerɛ yɛn? Ah, mepaakyɛw yɛfrɛ me Yaw Boateng. Yoo, Papa Yaw Ah, mewɔ. Boateng, yɛ yɛanya ne nteɛ wɔ fie ha sɛ case yi a yɛreka ho asɛm awia yi, ebi aba fie ha pɛn ama wo na wosɔɔ mu yɛɛ ho adwuma. Ah, ɛno deɛ nokorɛ, me ne wɔn adi dwuma bebree ɛwɔ asɛmpa nifa so, ɛnneɛ spiritual marriage deɛ maboa nnipa bebree. Ɛnneɛ wa wadaworo ma awia yi foforɔ aba, yɛ a yɛpɛ sɛ yɛdane no ma no ma wo na wohwɛ no de ma yɛn. Na Nyame yɛ adom na ɛkɔyɛ nkunimdie a, ɔse ɔbɛdan ne ho na wasan aba na ɛsɛ ɔde aseda abrɛ Eh, Tweaduampɔn ne Sompa nkɔmɔ team no nyinaa. Ok, meda mo nyinaa mo ase ne atiefoɔ nyinaa ase. Eh, wɔn a yɛ a na wɔn de case wei ba no, yɛ a na wɔn ma mo mo phone no kura. Me deɛ nti a meboa wɔn ne sɛ, mepɛ sɛ mo program no yɛ kɛse na egye din kɛkɛ. Nnipa no yɛboa wɔn a, wɔn mfa aseda mma, ɛmma obi nhunu sɛ station hɔ na ɔbaeɛ no koraa wɔanya solution. Na afoforo a wɔwɔ fie no a sɛ obi ti pɛ sɛ wɔyɛ wɔn ho bɔne no, wɔbɛgyae sɛ sɛɛ solution wɔ wɔn bɛba. Wɔn mma Akrafoɔ deɛ mahwɛ nnipa mmiɛnsa Akrafoɔ nko ara spiritual marriage mmiɛnsa firi Akra ɛna mmienu nso so wɔ Kumasi. Ɔn ɛyɛ show show asɛm pɛ nipa yi ara so nti ɛyɛ case deɛ ɛnyɛ case koraa ɛyɛ den na mmom no mo ne ne nka ne sɛ yɛbɛhwɛ mɛtumi ahwɛ no ama ne ho atɔ no na mmom deɛ na ɔde adansedie sɛ Nyame yɛ adom ne firi hɔ a ɔba abɛyɛ. Bra Ɛno kwaku nti mpakyɛw tena akonwa nim ma me wai odiyifoɔ na mpakyɛw ɛkasa no na Eunice yɛwɔ adwuma yɛwɔ adwuma enti bra kwaku sɛnea wote yɛ no odiyifoɔ na ɛkasa yi wɔse Nyame yɛ adom na ɛyɛ yie a yɛhunu bebree efie ha yɛhunu bebree nipa a yɛaboa wɔn paa ɛbɛwie akyire Wɔmmɛtena ase koraa nka sɛ, Atiefoɔ, mebaa yɛaboa me, meda mo ase. Ayɛ mpɛn pii, nti wo deɛ yɛretie wo. Eh, maame meda ase. Even me mma ase koraa no, madi nkan anante wɔ baabi baabi. Even akɔmfoɔ so wɔ Accra because of saa issue yi ara. Na even obi wɔ hɔ koraa mame before abɛkɔ no ɔdi nkan agye wo sika ansa. But till now me hu hwee. Na mmom deɛ mɛtumi aka sɛ sɛ Nyame nam ne so na ɔtumi boa me a, deɛ mɛyɛ no ɛnyɛ ɔno nko ara, ɛyɛ. mo. Sompa nkɔmmɔ team ne nyinaa. Mo team ne nyinaa. Ɛno kakra a mɛtumi aka no no. Odiyifoɔ mpakyɛ ɛneɛ waso mu a sei na bra Kwaku seɛ. Ok, mate ne nkɔmmɔ no, na ne nyinaa ne sɛ, seesei ara no, adwene a mede ma no, menka nhaha m'ani nnwa m'anum, within one week eh, problem bɛyera, Yoo, one week odiyifoɔ, pɛ. wei deɛ bra a waso mu a o, ɔse akyɛ a wate. Mema one week pɛ, ɛna mede sɔbo wo haw wei ayɛ dɛn, afiri hɔ ama wo. Yoo. Na mmom no, woamma Nokorɛ anaa ebia na mede ahaban no a mede sa wo yareɛ no abɛto gya mu ne ahonhom bɛyɛ sɛ 20 no saa na ɔba abɛda. Ei, odiyifoɔ nya aboterɛ. Adeɛ baako no kɔto honhom mmaako mmaako 20 ma ɔnna bɛda na wɔbɛyɛ nipa. Mummy. Ahaa, sɛ mema no ahu sɛ Nyame wɔ tumi a ɔwɔ sa yareɛ wɔ yɛn mmerɛ mu. Na nipa no sa no yareɛ wie a na ɔde n'aho aseda kɔma ne sɔfo bi a ɔwɔ baabi Afei nnipa di akyi akɔda ase sɛ na mewɔ ɔhaw wei ɛnnɛ nni me so sɔfodye. Na deɛ ɔno boaa me yii ɔhaw no firii me so no, ɔno te baabi a ne ho yɛ dɛn? Ɛrekyere no. Enti me deɛ me menhyɛ no bɔ bebree, mese mama no one week. One week no so na ɔdi saa issue no a ɔde ɔmmɛtena radio nso sɛ meboa. Mema no one week pɛ. Saa ɔhaw. Bra Kwaku nti w'aso mu a why nti no na ɛsɛ w'ayɛ w'asɛdeɛ abusuafoɔ. Gino hot pepper powder wɔ dwa so, sɛnea na meka no, obi a onim aduanenoa biara nim sɛ mako deɛ ɛyɛ adeɛ a ɛno nso so yɛ team player paa wɔ aduanenoa ho. Na mekae wo sɛ Gino hot pepper powder no, ɛnni nka bɔne biara, ɛnte sɛ mako sam ahodoɔ a wode yɛ aduane a na pampan no nhyɛ nkuran, aduane no ankasa no ɛnka no ɛnyɛ hmm. Mepaakyɛw Ginofoɔ deɛ no nte saa. MSG nnim, preservative nnim, nkyene nso so nnim, ɛbɛma w'aduane no ayɛ spicy na wodi a woatumi aka whoosh na ɛsɛ ano ɛya. OCP Ghana Limited se menka nkyerɛ wo, sɛ woyɛ kuani na sɛ wodi kuadwuma wodi kuadwuma akyi a na woabɔ mmɔden apɛ fertilizer so a ɛyɛ papa a ɛbɛma wo nneɛma atumi aso sei dɔsɔɔ. Ɛno ara ne OCP foɔ deɛ a wɔde aba dwa so sɛ wodua nneɛma a ntɛtɛ wɔ ho, nneɛma a ɛbɔ hyɛ fam, wodua atosodeɛ, OCP Ghana Limited foɔ se fa dan wɔnom baabi a yɛtɔn fertilizers ahodoɔ no ara, bɔ mmɔden ara na bɔ wura hɔ na wɔnom bɛhwɛ na wɔama wo bi na wo ho atumi atɔ wo. Yɛwɔ OCP 1515 anaasɛ OCP 10 2010, yɛwɔ OCP TSP, ne nyinaa no yɛn nsa ano a, enti mekae wo sɛ OCP fertilizer deɛ ɛyɛ papa paa. Roman fada aduro oo Roman fada aduro, aduro papa nie. Wo yare na wo ho nnya ntɔɔ wo a, mɛnka sɛ fiefoɔ na ɛyɛ wo, bra wo nom Fada Martins Herbal Mixture, mepaakyɛw titiritii ne stroke, honam yaw, ɛɛɛ ne nyinaa, pressure, diabetes reteetee wo a, bɔ mmɔden ara hwehwɛ Fada Martins Herbal Mixture yi bi. Yadeɛ no adane koankorɔ a, Fada Martins Herbal Mixture bɛtumi adi wo akagyinamu ama wo ho atumi atɔ wo. Baabi a ɛtɔn nnuro to nnuro, bɔ wura hɔ na wobɛnya bi. Gye ahoma yi na ne wɔnom nni nkɔmmɔ, 0247 919 122. 0247 919 122. RSYD Norvigi Studios na ɛka sɛ ɔse menka nkyerɛ wo sɛ adeɛ biara a yɛde cameras yɛ biara wɔnom na adi ho ntintiman a wode dan wɔnom mpɛ wɔbɛte no tɛ. Mepaakyɛw wo hia back drop, wo hia editing bi anaa effect bi wɔ wo sinitwa mu, ɛnwom video anaa biribi a fa dan wɔnom na wɔnom mmoa. Mo nso a moyɛ podcast, ɛyɛ yɛ skit nom ne adeɛ no Kɔ Nkran Mallam Abaase off First Kokroko Street wonya duru hɔ a bɔ number yi frɛ wɔnom na wɔnom nhyia wo na wɔn mmoa wo 0574 715 778 0574 715 778 21st Clinic nko ara ne The Sciatica Expert Sciatica no, mepaakyɛw, da biara mekyerɛ wo mu sɛ, ntini bi a ɛsa wo pɛn akyi fa wo to ase, wo srɛ ase hɔnom saa no, haa, ɛhyɛ aseɛ gyegye wo, wokɔto a ɛnyɛ yie, worefa adeɛ a ɛnyɛ yie a, tu mmirika fa bra yɛasoɛeɛ no, yɛn ne yɛredi ho dwuma sane sɛ yɛagye ho abasobɔdeɛ bebree. Yɛyɛ lab, yɛtwa scan, massage nyinaa yɛyɛ bi, yɛwɔ machine a yɛde hwehwɛ nipadua no hunu ɔhaw ahodoɔ a ɛwɔ muo no, yɛtu aseɛ afiri hɔ ama wo nso woanya w'ahotɔ. Kumasi, yɛwɔ Ahwea Overseas, yɛne Sompa wɔ dan koro no mu. Ɔboase, Council Quarters, Nkran, Dome Market, Sunyani Nkoransa, Techiman, yɛwɔ hɔ. Gye ahoma yi, 0249 311 311, 0249 311 311. Tagore Herbal Mixture ne ne capsules, aduro papa nie. Ɔbaa bi wɔ hɔ ɔse me deɛ menni atenka, yɛrenunu yɛn, yɛresere, ɔno nso so waka n'anim asi so, ɔse me deɛ ɛyɛ a na adeɛ nyɛ me siri o, hɛ atenka na ate ayera. Barima de ne nsa bɛfa engine yi so afa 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 ɛnspake da. Ɔbaa pa, pɛ. Tagore Herbal Mixture yi ne ne capsules yi bi na atenka no ɛwɔ akyire a ɛbɛba. Barima a mpa mu mmerɛyɛ ahwie gu wo so, barima a woyɛ wo ho hwee nyɛ yie, wontumi nkentene wo ho wɔ mpa mu, man of the match yi wonyii bi da a, hwehwɛ Tagore Herbal Mixture ɛne ne capsules. Wonom a ɛbɛma woayɛ barima mu na wo nso so yɛatumi afrɛ wo ɔdɛɛfoɔ anaasɛ nana. Gye ahoma yi na tɛw ɛne yɛn ni nkɔmmɔ. 0243 228 296, 0243 228 296. 96. Minister Champon, awia yi yɛahyia. Yɛakɔ honhom mu aba awia yi sesiɛ. Ah, yɛakɔ honhom mu aba. Na ɛyɛ me dɛ sɛ berɛ yi n'ani da hɔ. Ɛyɛ me dɛ. N'adwene mu nso dɔ. Ɛna ɔwɔ plans ankasa nso ɛma ne ho. Na ɛyɛ me dɛ sɛ wa take that bold decision no. Nana Yaa, hmm, awoɔ mu nsɛm ɛdɔɔso. Na ɛnkɔmmra nkɔmmra no nyinaa no, yɛ maamenom ne yɛ papa no du mpɛnpɛnsoɔ bi a, yɛ a na wɔn de yɛ kɔ nsɔhwɛ mu. Akɔda, me mmom deɛ, me nuanom nyinaa di adanseɛ. Ɛɛ, sɛ ɛno nso nti na Nyame maa me wu bebrebe no a, me wu a, Nana Yaa, mede wo hyɛ dan mu saa. Medware wɔ dan mu, mede wo hyɛ dan mu saa. Abosome mmiɛnsa a sɛ nan na yɛ a wompie no, na kyerɛ sɛ wo biribiara awie. Wonim, yɛwoo no na ne ho ɔfɛ. Hwɛ ne kala bi a ɛyɛ Ɛnnɛ koraa mpo. Ne maame pɛ faahodie, na ne tirim nso yɛ no dɛ, na ne ba ho ɔfɛ. Ne abɛgye no. Na fie abɛgye no. Na na yɛ abɛgye no. Mmarima ɛbɛyie kora deɛ, wɔ one ratio no yɛ 1:100. Na bɛrima bi aba abɛgye no. Na yɛde no rekɔ. Maame yɛ n'adeɛ wie na ne ho nha no a, afei na na aka ne ba. Yɛamfa no ammrɛ no a, na ɔno ankasa akɔ akɔgye no. Na between time a ɔde wo ba no maa nnipa no no, ɛdeɛn adeɛ na ɛkɔɔ so wɔ honhom mu? Mese maamefoɔ no bi bu odu ankasa. Nkran obi kɔgye obi ba baabi sɛɛ wɔde dadoa Sompa kɔbɔ akora no FM. apampam. Maame yi akɔ akɔgye ne ba. Akora yi su ara na ɛresu, wɔn ahwehwɛ akora no ho ayɛ dɛn, yɛnhu adeɛ a ɛha akora no. Akora no kaa mu awu anadwo, hwɛ berɛ a ɔbrɛe. Na yɛwie akyire no, autopsy report yɛkɔhuu sɛ sɛɛ dadoa bɔ n'apampam. Nti abaatan a mode mo mma May. Ɛno nti no, Nana Yaa, akwadaa yi sua ɛna me kunu nie, ɛna me yere nie ne adeade no. Nana Yaa, ɛnsɛm a woka yɛ a yɛtwa mu no, spiritually no, honhom bi fa de yɛ adwuma. Enti no, Wɔno no initial stage no na ɔyɛ akwadaa ketee koraa mpo na yɛware no ɛna wɔde nyini aa. Maame no a yɛ a wɔka nso ɔbaa no a yɛ a wɔfrɛ sɛ wɔ wɔka no wɔyɛ ne ho adwuma akyɛ. Yɛde no ma no awareɛ koraa akyɛ anaa ɔwaa no akyɛ. Enti no yɛntu yɛ maame no mu bi fo ɛne yɛ awofoɔ no bi fo ɛsɛ nkwadaa yɛ gyaagyaa wɔn nana yɛ a me mmom deɛ tumi frɛ no mesi so maid paa de mamfa bi da maid mamfa bi da. Saa nneɛma no a ɛyɛ a yegyaagyaa yɛn ho ma no, edi yɛn nya. Enti ɛno na wɔde anyin a wɔde aba abeduru saa mpɛnpɛnsoɔ wei sei. Na ɛyɛ me dɛ sɛ onyiniiɛ no, sɛbe n'adwene aba fie, n'adwene mu dɔ, wayɛ plans ama ne ho sɛ tebea wei sei no, wabɔ biara, ɔpɛ sɛ ɔfiri mu. Na ɔfiri mu nso a, ne nhyehyɛeɛ nie, ɔpɛ sɛ ɔnya ɔba a n'ani da fam a ɔbɛtumi ne no abɔ bra. Ɛnyɛ wɔn a yɛfrɛ yɛn ntoma gu yɛn kɔn so sɛ let's go no bi, dabi. Ɛno nti na na yɛn nso ɔduru ase na odiyifoɔ boa te sɛ ɔbɛboa no a, na ɔno nso so no wahyɛ bɔ a wɔnni so. Na adiyifoɔ no deɛ wɔka nsɛm a ɛyɛ hɔ nom, ɛna yɛ nso yɛbɛto yɛn mpanimfoɔ, wɔn tumi san de yadeɛ no san de ma wo. Ɛno nti no waka saa yɛn nso so yɛate. Na mmom no ɛna yɛtu kanka namafo yɛ yɛabɛyɛ a yɛpa yɛhyɛ trousers na yɛde akwadaa hyɛ akyire, yɛhyɛ nika na yɛde akwadaa hyɛ akyire, yɛduru baabi a me deɛ mabrɛ o, me deɛ sɛ ɔmbɛma me. Wɔn nyɛ very careful because nyɛ nipa nya na ɛyɛ nipa meda ase. Me nso so meda ase. Ɔfɔ mu no. Nana wei deɛ yɛkɔ yi deɛ na ɛsɛ. Ɛnɛ deɛ ɛyɛ me dɛ sɛ wohyɛ spɛs black wiase yɛ hu. Wiase yɛ hu. Case a na ɛba no wanhyɛ spɛs tuntum a kɛmoa. Nana yɛkɔ yi deɛ yɛnkye adɔfofoɔ nyinaa. Wɔn sɛ yɛka yɛka yi. Yɛn nua bɛrima hwɛ baabi ofiri obi te kurom wa biribi sɛ eto no ɔfɛle sɛ ɔbɛba. Na yɛnka asɛm bi sɛ, woba a, nyɛ nnipa anim gu aseɛ nti na yɛte ha. Daabi. Sɛ woba na sɛ wo so wompɛ sɛ yɛhu w'anim a, wo, wo case no a wode ba no na ɛhia yɛn. Ɛno na ɛhia yɛn paa, ɛnyɛ wo mmom, wo ankasa a wose yɛnkata, ɛnyɛ ɛno. Wo, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wonkɔ nom aduro bi nwu, wonkɔtwa kaa kwan mu ma kaa nkɔbɔ wo, ɛno nti na mo nti na yɛte ha. Hwɛ o, aberanteɛ yi, ɔwɔ adaagye ma ne ho. Firi Sɛ Nkran ɔba bi bɛdu a, ha. Nkran ba bɛdu ha. Nti obi te Kumasi hanom, da biara sɛ odiyifoɔ biara nni animuonyam wɔ ne kurom. But ababa aberante wanya animuonyam sɛ ɔde kwaku. Ɛn mmienu nso ɛteɛ nyina de kwaku. Ɛna ɛnɛ nso yɛ okuada. Ɛnɛ nso yɛ okuada. Nti ɛɛ waba abɛto kwakufoɔ mmienu wɔ ha yi deɛ na baako hyɛ fukui deɛ na yɛ sɛ emu yɛ. Ɛna odiifoɔ ɛɛ Yaboate nso deɛ sɛbe ɔno ara ne wɔfa ne me. Meɛ wɔfa ase no no menim baabi ɔwɔ. Mm, ɔwɔ afigya so ɔkan kurom. Okay. Ɔhɔ na ɔwɔ. Nti wayɛ bi pɛn ama yɛn nyinaa yɛn ho. Yɛn yɛnyɛ asɛm ho kwa. Nti ɛnyɛ ɛno nko ara no yare a anaasɛ tebea a obi wɔ mu a ɔsa nneɛma bebree. Nti yɛn nua Kwaku ɔnya abotrɛ na deɛ ɛwɔ mu nie, me maame no a ɔfrɛɛ no no memfa nkɔ hɔ. Ɛtumi yɛ saa. Yɛn nyinaa yɛdidi ama obi afrɛ yɛn, yɛn adwene no ankɔ fa ase, yɛteɛ mu no ɛtram yɛn. Nti ɔmo yɛmfa nkɔ saa. Deɛ ɛtɔ so tu, Saa yadeɛ wei no, bronsam pɛ adeɛ bi a ɛyɛ fɛ ɛna wasɛe no. Bronsam ɔpɛ adeɛ bi a ɛyɛ fɛ na yɛasɛe no. Na ebi wɔ hɔ a, deɛ ɔrebɛdware wo koraa no, ɔtumi de saa situation no ma wo. Ghana nko ara na maka saa, yɛdware akwadaa wɔ dan mu, obi nam dan no akyi, ɔtumi tɔ biribi sɛ asram na ɔde ama akwadaa. Deɛ ɛtɔ soɔ nso yɛ wɔn a Nansa bi bɛhwɛ akwadaa wei deɛ ne ho ɔfɛ pa wei deɛ me yere onyina mɛwaa no yɛhwɛ ne yie because spirit bia wɔba dɛm a wɔn ago ɔkasa onim nea wɔɔka but wo akabea nim gyata wonim hwee wɔ seresere na wo seresere ɛna wo yere maame bi tumi ka kyerɛ kɔ wo kunu na ɛkɔ kan kɔgye sika na waka kyerɛ ne ba ne sa chop money mesrɛ saa nɔɔma mu mientwam Saa spirit wei no ɔmo dɔɔso o. Ɛso obiara ne deɛ ɛyɛ. Ɔmo dɔɔso. Na ano akoa bi de ne deɛ bae mmerɛ bi a atwam. Wɔso ɔyɛ driver, ɔno deɛ ɔte car mu a awia nya na ɔmo ne no da. Ei! Oh yeah! Wei deɛ ɔmo nkɔ break. Mm, awia nya na ɔmo ne no da. Woyɛ adwuma nyinaa ɔmo si wo so. Nti akoa no tumi pake car no ɔse menkɔ biom. Meekɔ fie because wankɔ a deɛ ɛto no no ɛnyɛ. Dabi ɛnyɛ n'anim afɔ. Ɛɛden o. Ɛna wobɛbusa no nso a Kwaku nie. Saa nkurɔfoɔ no, saa spirit nso no, wɔn werɛ dɛ ɛkyɛn wankasa ayera ne ne te. Ei. O busa no de opa busa, wɔn werɛ wɔ ɛdɛ paa. Kwaku ano korɛ. O busa no. Ei. O busa o, kwaku wa bɛ kan na. Ɛdɛ kyɛn wɔn ayera ne ne te. I see. Nti sɛ wɔn ba so no wɔn anhwɛ yie a, obi wɔ hɔ a, na ɔda atua mu da. Because ɔbaa wɔn amagye wa kɔnfɛm. Daabi. Wɔn amoafo ankɔ sɛ baabi a efiri. Ɛna ɔsan ma ɔwe no. Ɛna because of sɛ wɔn nye hwee nti no, wɔn yɛ jealous. Because of sɛ ɔno de ne ho bra wo, ɛhwe wo ma ho tɔɔ no, nti wɔn yɛ jealous. Nti deɛ ɔɔka sɛ ɔbaa bi aba n'akwan mu a, adeɛ ɛyɛ ketekete koraa na ayɛ ntɔkwa, ɛyɛ no. Nti wɔn alidi no. Nti nhyira nka Awurade sɛ ɔno ankasa koraa n'adwene ayɛ ne sɛ no wɔntu ho anammɔ ntɛm na waba fie ha. Enti yɛbɛhwɛ, aha a waba yi de waba fie. Nti wo a wote fie so yɛka kyerɛ namba na yɛde too dwa no. Mm. Bɔ mmɔden afa saa namba no. Mame ame nsa mbɔbɔ baako. 0509 0509 43 43 85 85 07 07 0509 0509 43 43 85 85 07 07. Mepatwa ɔfrɛ saa namba yɛ producers no bɛfa nɔpa tutututu yɛ wɔ hanom bɛyɛ 6 Wode wo ba a ɛbɛboa because wei na ɛba wo so a ya ɛde animguaseɛ na ɛbrɛ wo. Wo biribiara sɛe. Wei kura nhyira nka Awurade sɛ ɔno kura n'adwuma da so te ase. Na mmom wantɔ nkɔ so anyɛ a ɛbɛduru hɔ wɔn bɛbɔ no asesa. Wɔn bɛbɔ no asesa. Nti mmaa na ɔfa wɔn no sɛ ɔfa ne taste. Ɛna style no a na ɔka nso ɛyɛ. Mo sɛ ɔsɛ ɔkyea ne ho sei. Ewo! Ɛno saa saa style no yɛ. Ɛna ne ne koko na ɛyɛ nea so wotumi sɛ yɛwɔ style bi wɔ hɔ. Ɛno no yɛfrɛ no Albania sex. Ɔno ɔbaa no tumi bɛtena wɔ ha sei. So ɔno ɔno ne ha kɔ ha nti ebi wɔ hɔ spirit no atena ne mu odu nso ɔno ɔpɛ ne taste no ɔpɛ toɔ ɔpɛ toɔ nti ɔbaa no tena ne ha ɛna ɔde n'ano no kɔ sɛbi ɔno no bɛyɛ na sɛ sɛ ɔsɔke ne ne ade nti hɔ na ama ɔyɛ ne ya no wɔfa ah, nti yɛbɛhwɛ ne ade biribi ato dwa na biribi ayɛ kama yɛkyerɛ meda ase bishop Ɛnɛ deɛ gye wo kɔ honhom mu ba o. Ɛnɛ wo nso asɛ wonim na ahyɛ batakari baeɛ. Sɛɛ deɛ ɛfiri soro ba na ɛmu odu. Yeei. Ɛboa ne tiri na yɛ ne si mu gyerɛ saa nka ɔbɛte. Sompa FM. Maame saa nneɛma no wɔ wiase bebree. Na mede ɛba no sɛ yɛa na afutuo sɛ obi atumi de ne ho asi hɔ de yɛ afutuo ama wɔn a sɛbe tafrakyɛ wɔnam tebea ɛtete sɛɛ mu. Maame ɛnɛ saa yareɛ no bebree nyɛ nea ɔgyee wɔ biara ne nea ɔgyee wɔ biara kɔɔ baabi a nkwadaa no ara kɔtɔ mu wɔn ho. Na wobɛhyia abaayewa bɛyɛ 16 years wabɔ n'afunumu asom ade na akɔnnɔ na ɔde ataade no asɔ ne bo ɛkata ne nofo so nko ara na nwi kakra sa ne yam wokɔ afunuma no ho wohunu nea wohunu no wɔ ne ho biara a akɔnnɔ wate asi tan wɔnam kagyetia onim ahonhom abɛdi dwa. Wɔnim wɔn a wɔnam kurom. Woka saa nsɛm no a, ɛyɛ wɔn adigyan bi firi sɛ wɔhunu nnipa nko ara, wɔnhunu honhom. Nti nea woka no, asɛ w'ani na ɛbere no. Ah, ne bo koraa bɛfu. Wote Ei, asɛm no ase? mɛhweahwea me ho Wote asɛm no ahweahwea no, ase? me maame ne me papa koraa anka, wo na abɛka. Wote asɛm no ase? But maame, menim kɔmfoɔ bi a, ɔmfa nneɛma nhyehyɛ ne ho kaawakaawa no bi, ɛna ɔkɔɔ kurom. Ɔkɔɔ kurom na ababaa bi ayiyi ne ho sɛnea me ne wo reka bi yɛe. Ɛna maame bi a waba kurom bɛdi dwa, sɛ maame no yɛ bayifo, na awoɔ nni ne fie. Nti ɔhuu ababaa no huu ne yam mma no, ɔsan gɛɛ no a ɔde ne nsa bɔɔ ne yam sɛ, nti gɛɛ no dɛn, adɛn na ɔsɛ me nsa na ɛbɔɔ, sorry. Ɛna ɔpɛ abaayewa yi kyɛw sei ara na ɔkɔ. Saa kɔmfoɔ no nso kɔtotɔ nneɛma abɛyɛ adeɛ ama obi, nti ɔdi akyire no wahu. Ɔduru hɔ no, ɔsɔ gɛɛ no nsa na nkoakye maame no adane nneɛma de ama no. Ɔsɔɔ gɛɛ no saa, gɛɛ no de ne nkwasea mema no. Mo deɛ mo ani Ɔpete no. mo ani nte a mohu ɔbaa bi a na mobɛsɔ ne nsa no, deɛ na me ne wo wɔ yɛ a bɛgya nnipa mu. Ɔbaa no nie. Boy no Ɔno na ɛkasa saa. Gɛɛ no na ɛkasa saa kyerɛ kɔmfoɔ no. Ba man no yɛ simple nti ɔnim sɛ ɔyɛ kɔmfoɔ. Ɛna ɔse, M'awura, masɔ wo mu koraa, to bo tie me nkwaseasɛm a meka. Na wo bo afu wo ɛ? Na saa na ɛyɛ, nti wontumi nka sɛ, Awura, gyina hɔ anaa wobɛsɔ me nsa saa, deɛ na agye wɔ me hɔ? Ɛnneɛ ɔnkɔ ɛ. Afei deɛ ɔpere, boy no se na ɔyɛ no mmɔbɔ. Ɔhwɛ adeɛ no a wanni no a ɔno hunu deɛ ɛkɔ so, ɛyɛ no mmɔbɔ. Ɛna ne Nana Kwame gyinaa hɔ de aboterɛ ne adeɛ, ɔse, Menyɛ biribiara na megye wo, maame agye w'adeɛ na megye ama wo. Afei na girl no agyina din. Wa calm down. Na afei wɔn a wɔaka nyinaa taa di, wɔn nte aseɛ. Ɛna ɔkɔ ɔse, Maame mpaakyɛw, maame no hwimhwim na ɔkɔ sɔɔ maame no so nsa saa. Ɛna ɔse, Mpaakyɛw fa n'adeɛ ma no na kɔ. Ɔse Sei deɛn? ara ne nkɔmmɔ no ayɛ o. Wanka sɛ deɛn? Kurom o, ɔse fa n'adeɛ ma no, ɔse krakye wobɛgu m'anim ase anaa? O, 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 otwam ɔse n'adeɛ ayera, magye ne biribi. Ɔse maame, ma menkyerɛ nsɛm mu, fa n'adeɛ ma no na kɔ. Tiatiatiatia. Yɛ a mo so mo ha adwene dodo, mo sɔre a mo nna, mo pere dodo. Esi abɛfa kurom ɛyɛ dɛ, deɛ na Maame yi sei na ara na ɛkasa ɔmo kasa yi. tie o. Ɛna ahɔhoɔ no a ɛte hɔ tɔn adeɛ no nte nkɔmmɔ no ase, ɛna obiara hwɛ wɔn. Waa na ɔsoma baa nsɛ meka ka ho tɔ kosua baako tɔ bese red no mmiɛnsa brɛ me sɛsi a mfa nyɛ adeɛ. Na ɔsɔ mmirika mu. Di mmirika mi abaya no ne fifire pu hɔ. Ɛbɛte no. Oduru ano ɔsɛ gye. Ɔde coins ka ho na ɔsɛ gye. Na mentua ka na fa n'adeɛ ma no back. Afei maame na anwene ne sɛ gyina hɔ yi. Kaa bɛhu. Maame yi kaa bɛhu. Eti na sɛ nyɛ bɔ biara na ɛyɛ bɔ firi o. Mm. Wo sɛn na wote aseɛ nso mmabunu no si so na woka bi a yɛmpene aseɛ nni baabiara sɛ woagye me kura ɛnɛ wonam kora wohyia ababaa na wofrɛ no a woa wotumi sɛ wei wɔ fie a ɔtɔ w'akyiri ma so bɛyɛ nsia womfa no nyɛ hwee ba wofrɛ no nko a ɔyɛ abaa a wɔsi daa no deɛ wobɛpɛ no sɛdeɛ wɔbɛsi ayɛ akyerɛ wɔ no worɛ bɛwo bi kura adeɛ bi na wɔhunu na apɛ sɛ ɔnka nkyerɛ no obi kura n'adeɛ na afira tɔ na mawura a onim sɛ ɔbɛpɛ no sɛdeɛ ɔbɛdan ne ho ayɛ akyerɛ no wo sɛ ɔbɔkura funu ahoho no Yɛbɛsrɛ mmabaa no sɛ, nneɛma wɔ wiase o. Obi mmɔ wiase ntoɔ na aka sɛ wiase no sɛdeɛ ɛsi wohu no no, saa na ɛteɛ da. Daabi, nyɛ saa na ɛteɛ. Ɛyɛ dɛn a yɛwɔ ahonhom, wɔn a wɔoperate nneɛma, deɛ ɔkɔ anadwo, deɛ ɔkɔ awia, obiara wɔ ne duties. Anka Awurade asɛm ma mɛka, mɛdi adanseɛ mfa nkyerɛ wo sɛ, nsuo tumi no a ɛda hɔ no, ɛnna hɔ kwa. Wɔkura nkrantɛ tua wɔ nnipa nnwumayɛ so ka. Nti saa ahonhom no nyinaa wɔ wiase na sɛ wɔn wɔ dwumadie deɛ a, Woreyɛ adeɛ a, ɛyɛ a na woato wo bo. Anka nsɛm no mu ɛnna hɔ sɛ yɛkɔyi funu ne yɛkɔ kurom a, yɛduru nsuo agya a, yɛgu nsa. Anka nnipa no ɔte kurom hɔ na ɔtra nsuo no da biara, ɔngu nsa. Adɛn na ɔwu yɛde no rekɔ nko ara deɛ, ɛsɛ yɛngu nsa ansa na yɛde no akɔ? Ɛkyerɛ sɛ condition biara wɔ nea honhom ne nnipa wɔyɛ. Wonte aseɛ a, wonte aseɛ. Wonim baabi a yɛkɔsrɛ wo firi, wonim kwan a wofaa so abaa wiaseɛ, wonim wo kuro amammerɛ ne amanneɛ, wonim nhyehyɛdeɛ a ɛda fie hɔ. Nso akwadaa no nte aseɛ, gyirepɛn gyirepɛn na ne sisi asɛ kaa wapa na ɛto ne pa saa na ɔkɔ, nea onipa ɛka biara ɔmfa ho. Ɔdane buroni. Asa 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 agorɔ na ɔnam mu. Yɛbɛsrɛ yɛn mmabaa ne yɛn mmeranteɛ no sɛ ɛnto wo sɛ nea wɔreka yi a. Wonte aseɛ hwɛ. Wofiri sɛ ɛyɛ ɔdɛ sɛ wɔkeka nea waka no a, nea ɛkɔ so wɔ ne wedeɛ mu no, nti ayɛ no sɛ ɛsei deɛ wanka nea ɛwɔ hɔ biara a, anka ɔwɔ akwanya sɛ ɔde mmaa a wafa wɔn nyinaa bɛsie. But ɔtoa n'adwene yɛ no sɛ ebia ogya bi wɔ mu a ɛhɔ nso na ɛwɔ. Nti na ɔkekaa wei nyinaa nka ɔde yɛ dɛn? Bɛrima bɛn na wabɛtena na mo nyinaa sɛ me ne obi da na sɛ a na ma yɛ sɛ mapam obi na ɛyɛ ne fɛ. Na mabɔ no. Dabi na na ɛyɛ ne fɛ. But ɔno ahunu condition ɔtim sɛ si a wayɛ nice ade ne nyɛ sɛ na ne mu duro teɛ o. Ade no na ɛhwan ne saa. Wɔpaa no no nyɛ sɛ na ne mu duro teɛ. Wote asɛm no ase nti yɛbɛsrɛ na yɛasrɛ biem sɛ yɛn nuanom atietie yɛn sɛ biribi ntow na anam hɔ a Wobɛka sɛ asomdwoeɛ nyinaa yɛ wo dea. Ɛstate a na wohu sɛ sɛɛ wɔ ɔhaw ahodoɔ. Nanom me ara meka kyerɛ obi, mese woanya yafunu yadeɛ pɛn a, wobɛka sɛ obi ti paeɛ yadeɛ no nyɛ yareɛ. But deɛ ɛbɛyɛ woɔ no na ɛbɛkyerɛ wo sɛ sɛɛ yareɛ bi ɛɛya. But ɛntoo wo a, wofa no simple. Ɛnyɛ ya. Nti maame yɛnyɛ da nkɔ akyire na wagye w'adwa yi deɛ, fa kakra sɔ so ma Meda ase mma no na yɛnkɔ yɛn pii. anim. Na yɛde ahoma no bɛto dwa na atiefoɔ aba nkɔmmɔ no mu ansa na no. Eunice, ma mentwa birthdays no mfiri hɔ ansa. Me wie birthdays no a na yɛafa course na ayɛ sɛ yɛkɔ yɛn anim ntɛntɛntɛntɛntɛm. Maame yi a ɔredi n'awoda yi, yɛfrɛ no Maria. Ae, mo Maria mo, adom ahyɛ wo ma. Ne nua ne Rabiatu a yɛne no nyinaa yɛ adwuma wɔ Sompa. Ae, ne Maria, ɔredi n'awoda, ne saa nti yɛn nyinaa yɛreyi apayɛ de ama no sɛ Nyankopɔn nkɔso ara mmue kwan mma no, Allah mmɔ ne ho ban na ɔnyini mmɛyɛ ɔberempɔn, deɛ ɔde ne nsa bɛsɔ mu biara nso so ɛnyɛ nhyira mfa mma wo. Maria, yɛda ase. Abusuafoɔ, ɛneɛ barima giant yi a wɔda yɛ screen soɔ yi, m'akyiri ba. Aane, yɛfrɛ no Kwaku Ten, Sika Wura Kwaku Ten, m'akyiri ba na ɛda so, Kwantabisa. Aane, me ne no gyina hɔ a, me me deda ne mfe mu. Aane, nanso so mekyɛn no bebree. Barima no no, ɛnnɛ Kwaku Ten na ɛredi n'awoda yi, na ɛyɛ me anigye pii sɛ ɛnnɛ me nso so mema m'ani so a, mese me nua barima ne Kwaku Ten. Kwaku nuabaa, deɛ mewɔ ara ne sompa. Ae, meba fie nso a, mereba na maba abɛgye wo kakra. Nnamfoɔ no nyinaa na meregyina wɔnom ananmu wɔ dan mu ha, fidua yi mu ayi apayɛ de ama wo. Kwaku, Nyame nkɔso ara mma wo w'aberempɔnyɔ nna adi ntɛntɛm, na ɛyɛ yie bɛhwɛ abusua no nyinaa, na nuabaa fa me mehyɛ first, na hwɛ me a, wonim sɛ me deɛ sika deɛ, m'ani gye sika ho, na hwɛ me ara ma me ankasa menka sɛ, Eehei, Kwaku, woreyɛ aboro so. Kwaku, Awurade nhyira wo, ɔnyɛ wo kɛse, na nyini, na korɔn. Yɛba fie a, deɛ aka no nyinaa, yɛbɛyɛ no dan mu hɔ. Happy birthday, Kwaku, Awurade nhyira wo. Afei yɛnkɔ ahoma no so ɛ, na yɛnkɔdi nkɔmmɔ no tɛw. 05 Daabi, daabi, 0548 931 931. Wobɛtumi aba nkɔmmɔ no mu 0548 931 931 anaasɛ 0551 931 931. Ɛnɛ womee a nkɔmmɔ wei wontumi nni bi da. Enti woaben a bra na bɛdi bi na yɛhwɛ adeɛ. 0551 931 931 anaasɛ 0548 931 931. Na yɛte yɛn ɛnɛ yɛte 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 yɛn nkaebi nhyɛmuo na awia kataban yɛ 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 yɛba bɛtam yɛn de awura honhom mu wiase akɔ abɛɛ deɛ na kyerɛ sɛ ɛnɛ ɛnyɛ yɛn ara ne nyinaa yɛreka sɛ ɛnɛ Ghana bɔɔl no ɛɛ yɛ team no ɔmo wɔ yɛn nyinaa yɛ full support yɛtaa wɔn mo akyi wɔfa ka bi wɔfa deɛ ɔso wɔn deɛ Ɔmmpɛ asɛm. Ade kye a gyasi no a yɛahyɛ no nso, yɛnhyɛ no ara mmra. Eeii! But ɛbɛyɛ yie, ɛbɛyɛ yie, ɛbɛyɛ yie, ae, ɛnyɛ hu, ɛnyɛ hu. Abusua yɛabrɛ no anya ayɛ be. Yɛda mo nyinaa mo ase sɛ ɛnnɛ nso so mpa nkɔmmɔ mo ne yɛn tenaeɛ. Awurade nhyira mo. Nyame yɛ adom a ɔkyena yɛde bɛba. Na ɔkyena yɛde ba a, nsɛm wom. Nsɛm pii wɔ mu nya mboa ɔkyena nti gye berɛ na san ne yɛn ntena ansa na fiada nso so me ara me wɔ surprise bi a mede bɛma wo wɔ saa afidi kɛseɛ yi so nti so mpa ɛne yɛn nka nso nyi w'afidie mfiri ha saa berɛ yi deɛ ɛberɛ aso yi deɛ Awurade nka wo ho makra wo. Mewini o, Pomo akyɛdeɛ sɔkɔɔ! Buy any promo pack of Pomo tomato mix, Gino pepper and onion, or Gino jollof tomato mix. Cut open the sachet.